Amwa atrase sa ena odifo po kwabena so agye na adwa kama pa wahene yire mame yabua akua asua mabronya abrewatia wono so watrase waya yire de na sedi wosi trotro no ne kokote de babi bepam cheche ne kokote ede babi ebepam cheche ne hwana ka se mema ni kurom mema wo kurom ha mema kasa wo kurom ha Kansampian ni kampian ene ejana sose bibi no abono so pa wosima edu emienu bronya bosomi a etosu edu ba kono ene dikan 1st November 2022 baba no ne asimu aye kro no ye eduru hanoa sa November yi edi asembe bo November wey edi asembe bo hey na kufuru bufu mpa bema so ya aboaji fosuo swadro driver me nam touchline kwa me na midi dwumadie eho chia me chief executive producer ma dwumadie bema wusu kankan kuma wudi sia ba wodi ne sa nifa di abekwa ya prekasa dam waye krado wone na pamfo no ko ba jasi ene wona na yedi nifa hene no ko ba jasi akodai do de beba koda wei hey na phone no ne nkwankwa no phone mo fa ni agro na ko ba yuko ne status no so a ko ba osofu hu obetu asen ko ba hey aduana bana na ya mensa brampa enso ewo ha sa ena na friye enso ewo ha dwumadie omo ena eka bema usu kantankaka ho omo ahyehye kama MC afo no David ewo ha nana yaw enso ewo ha Frank wono so emfa dwumadie eni agro womoda Roma ena yekos kasafonyini no so a omo ede ba Sompa TV no so ene kokoti de babi bepam chechene ne sadia midi kan eka kire mo no kufuru bufu mpa bema asuketu amyi pebre dodo na adam aniso na modehye ne me ene mapamfo ene futu amede ebre mo no eche paw nyanda chi yiwasum na fa konwa bitena se na yemfa futuo no emfa mrew mene mapamfo futuo ede brew ne no ye kaunya ni ehwe binya aso etie bia enka eboa wuye papa yenche ho no kukre na yekọ yafutuo no so na yafutuo ya de brown no ni tripo ene se enfredie ni ho se ewo ho enfredie ni ho se ewo ho ene afutuo a mene mapamfo ede ebrewo no die enya wo dia no adie bia enya wo dia no adie bia yese hwe soma me no adie bia yede ahye wo nsa no ka hu sanya odia die enya wo dia no hwe soma me no yede ahye wo nsa no hwe so kai hu se enya wo dia emfredie ni ho se wo ho da biara da na meka kire wona nwumre yi ese die eni ho a wo se ewo ho no eduru ba bia ema wo ya numdwa die eni ho a wo frese wo ho no eduru ba bia ema wo ya numdwa papa eni wo ba wo dwa nanum ba ma so a wo dwa nanum na anumdwa nyina kamfua no ade anim guase enso ena eba eduru ba bia wotimu se so to ya yede watena nui wo kwatra no kwa wo brei ye fa kwa yesi ye mfa na esi dan ena duru baabi uji hini kakra wo se suto wuru an kwa maame no na store no kwa no ye wo maame no na ne dia abrante wo su ye fa wadwuma o suto wuru yi ewom se ka maame no de na enye wo maame a eye wo nankasa wono ana chem wo enu nti no enye wo maame dia enti enfredie ni hose so to no kra wo maame dia na mom ubetun aka se eho na wo ye adwuma eho na wudidi efre ye won krofuo pi wo ho a sedi o musi ekasa ene sedi o manum dwa esitie no eduru ba bia se wanhwe yie pa no a wo mo betumi agye usika di wo mo ne azanfo no enfredie ni hose wo ho da biara da
na ne nyina ne se utimi sa brantie ni bibia ni abrochire ni bibia eni abrochire nanso so sade na ni ase abre no ena mi sister nyoma wode ba ena me wofa nyoma wode ba adwo atatu buo na abrochire hu nko bi da wofa bia nko bi da enso abrochire nsem ko a ena woka enfredie ni ho se wo ho wo ba no wo kopran no wo pewa emfa ho na nyoma bi a wo kokeka bobo so ena we ye media ka we ye atwamu me wofa dia enfredie ni ho se wo ho da biara da na wo koye sa emwa wo kra nana asasi utimu se onsase asa ye nana ensasi onsase asa onsase nyina asa na su nipa ebepa asase wo ho a de wato ama nipa dada no afei kura de wo sai ton ma afoforo nana onsase na asa enfredie ni ho se wo ho na wo ton ma nipa ba ku mienu miensan eto te ade animguase na ebrewo eto te animguase doso na ede ebrewo wanimguase ade bawo ebrewo no ebema wudin so ate emfa obi din enkonkogye ade enuti na obia woni din obi wo hɔ a odi obi din enenam wodi obi din enedidie asumasi din ena odenam wo bentin din ena odenam enso no onim nipa kro wo baabia saa nipa ne ye me wofa saa nipa kro ne ye me nua ba saa nipa kro ne ye me nana ba enso no onim ni baabia be yourself enya saa manim guase enkoka nkra emfa obi din enkonkopa de emfredie ni ho se wo ho ebi ni ho a mamanfo hu se bi ni ho ebi ni ho a kapamuka se bi ni ho na obi aboa wo a waboa akwaniansa nyina so ama wo so wadi yie na ne nyina nkamfu ano we ameka nyina ade anumdwa nenam na wie ya asem enso eye animguase eye me modofo pa oseya aboaje ofosuo obra samwa fosuo be ma na so nyankopon akuche nsem de gu hadwen mama ne woni yatifo ene wapamfo ye che na so bi aso fosuo be ma beda wase na yamo wa moso ani da nyina nsem na ode mai no ana odin yenchia Emrante fan club ye chia omo Emrante fan club omo nyina ye kase bobodin a entimi embodin no enti ye gina afidikasi so na ya chi obi bia a wo Emrante fan club Emrante adofo nyina so ye chia obi bia na ene na time na so ya mesusu se Emrante hene card no funeral card no nyame yaduma ye be distribute nyame yaduma ochina ti ye be sre no na obi frɛ eka bibi se edu time an kese se nanso bibia wɔ ne mre ebra me ka se Emrante hene wuye no na afidie so na yente obi anka ente ne nka obi se ne picture na adwuma nso nim mpanifo nim de na omoye se yekɔ sebe asokoro mampon ko hu na asokoro mampon he na bo acha santa bra na daroma ne de hye na yen kwosere kwanti na obeden e na do bi de hye aba beto afide so nti yesre tifo nyame ya adoma mpanifo de no magu akwan enche bia yi no hyehyeye no ye de ba beto dwa mo bete ofosuo wono dwuma de na ne futu sem no obiade afa no obia ye bi nipa sabe de ni ho o se wo ho no edo so che wo mo a sabe o mo kan sa se ne bi ye nyina keke bi pen aje se waka bi o na se oba bi wo fo so wantwa ne ntra wonya no yo nipa bi wo ho a entro obi atwa bi da oba bi wo wantwa ne ntra wonya no me ka chopin so ti ase yente afidie su na o ye nwa ba ma bi be ka se ni wo fa na otumfo oba kama wari nti ade bia ne on positive ne on negative we mo bia magina me ye no nya atwom se ese wono de holy ni ade nipa bi wo wantwa no tro nya no na su ni nya nkamfo se esu ade se enye de ni ho no enka se ho je sa ana kete cho be man kan se mini yire de o de come apeso anya bi ntem a chasem na ka obeka cho ba se bi me wo play e won pa ya se na oba bi curtains
ana bedsheet no korase play ben ko ayase ayesa na nyame de do me anya sanke nyam oh nanso ni nyina chi na nye ba bia de fa na ye me de se oyo hene wasase asa maza oji sika wo uju obi sika ti sasase asa nipa ne ba ka sense asa de ni won nka se bi wo mai minim se oba bi ba ma bi ka kire no ona oyo lan lie mame do pe bia metima ya ma akwa bi da o se da bi me do be kwa bi che oba se koli mame what time baby a big restaurant bi didi o se da bi me do ba kwatran wa didi mame wa we nipa nam da o se da bi mem wa we nipa nam na wo da so gina wo of course oh just nipa bi timi e ka no ma bi ani ho e je obi na nso wo gina nipa ngira ho okopran oba no a na obi kura tumi ka se agrada kura pa ya mechia mam mesa mo ye nipa foforo ozu gina we sabe obate kwa ho apopo omna samoa ye wudi kwa den oh da bi ofoso ade woni de he akwa bi okoye oba po se oba pa ka poska bi be so go ende se tete asem okwo wura later we ni get awo ho oh da bi o mo bia printed asem ameka wo fie mo bia nka se na se awo ho wan chantra dwembe bo wan chantra unya mame ka asem chaw hwe ne kra e ba kope ofosu de bia kata chaw nanu ma asem wo se ka kire oba se be papa na me ofa na me ofa na magya masase kese o san kole yeti enya dwuma bia bomode ne ko jame nye nkwate telephone within be 2 years pe ana 3 years pe bibia be kama wo ko enne kumasi ni mai hwan obedi wachi ni wako wachi se ne mo wure no na ni ntete aso na nyankopon ka che se nka hoso na eda wai wo opportunity won na be pie aso nko yamane o ofoso me ka che opese yamane but ka che ne se wo fa bi kwa door to door enu ti da sa azafo no wo mu bi ti wo mu no door to door abedin kan na omo so omo ka na sentie nko jame ye kwa ye mma wo onya de betima ba because no man doso iti edu nkan kwa ye beda na de chen ekwetema na se mo koda hotel de ne bi se obeda so no oba beda so na be ma da fo sanete be ma bi oba ba ne de mo se wa ware se ne yire wedding pictures ehye dan no si oba ne ka se enne na meba wo owa pa na be ma katache de ne ntoma kase se fom ena pictures nya odwili nya agum no chekere na odikosi baabi but the person ye kan nyina ne se wo fosu ye be sere ade bi wo hono mo a enye nipa bia na etwa ne ntro nye nipa bia na ebu ni kwase ye nsua saade no wo fosu ye nsua saade no nye nipa bia na etwa ne ntro ebi ma twantro kire omo sabe omo yire nom minima bia wo se tama wo pe ne yire no twantro kire no ena onya no ampa onya no sabe pe wa ware na wie bibia ye kama omo to da ko ne da hwa pe na oba ne so sirim oje kwa mran bebu so asem so ka oje so hia me fofo na so kwa abukire kwa so na oba ma ne da ho oje enso me no san ye me hu se waka abukire asem da oje asem me pe wonti na me ka asem man kasa so anka me nya ampa so ba sa time no wa ware na wie o ma tra se tra kama but oba ne refer no ade bia wo ye bia makasa se mo se me se kontompo betima di ne kura kire aye rough ne kura a check ne kura sa ba last minute ne kura ba be dai aba be di nkunim e won kontompo so na nim guase na ba sa na tete ade bia nipa wo ye bia na nya wo de obi te store no store yi wo kope kura bra wo breye oba ba ko a wo kope no ne na nafo no mu hia ye otibika chanse me ma me kura wo so pese ya wo yi bai o punish me o makofa ne sika bi kura wo office wo ayi afense adwuma mo na me ka wo no ye yi na o so pene o pesa ya wo bre o de me ko Canada eh bema abusua no film de jade o ye no enti ye besre edu me bi ho no ma ye nwa ma no nipa bi nso ka ho bi ade na wo ko ne ka wo ko no straight akoka ne kure ehon ne de mumye hwe o ye ka akoka ne kure akosua me sere me mama ne me papa bebi o mote danye nenso o ma wo me ba kroma baba me ho moden me sere o mateta boss quarters bi etuwa de me hu nsumani je ho sa asem we pa wo ka kire wo ba nka afewu nenso che se dai ukobo kuku dam bi edi so papa no ana so obi ewo adum
o shegole ho na modia ahisu nkoyi emom de ana ehu pa ne se baby ansem a wo kan na de ehu pa ne se ade anya wo dia na waton ma obi na wo san dai waka che obi se wo dia na wo ton en de ehu de ni ho no enka se wo ho na point ne wo no e ho na de anim gwase ba wonim se na masase hunti sabe yeto ohini bi abra ohini no ko nya boni bi aso asase keto abu yeto no o kwa bi so ade a eni ho no enya wo dia no wato awie mfansa nkokansa nkoton ma obi foforo adano sabe obi abehan watwa sika advance amam wose me kwa ba o obaye ne sika no wadana obetwa kan wasa de ma obi foforo mi wanso dim se sika bi nche sika bi nipa ne ba ya wose an na ayesema me wokwa ye na me se o mantim de ma obi foforo na sika ne wan so a o sika no me de ma de ntache me de be ma we ase papa ade ni wo no enka se wo ho mesre ye ne sebim preduasan enu mane agya ba te se ye no mesre de ye kuta no ye mi ani nso ewo mu sampa oba bi wa wantwa no tra ade bi wa wantwa no tra wunya oba bi yen kan ma oba bi wa wantwa no tra nya na so last minute no ukohye oba bi no intelligent pa oba bu hyase na kwamna de ni ho no woka chem se ho na me de makoma ma ho na wai te se de enwie ba ono de kwaye se no wa de ne ntro twa ho nya oba no o ware no internet sa kwaye sere asem ye be sesa no ma na ikoso na so ye nipa nti na ma nipa ye de ye twa ntro edi ye be sere na kura de fanya adwuma se ne kura no ye de adwuma babo ampa wo ye obi adwuma wo obi store ofoso ampa store na wo no ye tua okakama eti se wo ka se o mi ante na me ne ye adwuma onya mabusu ne so ma me ya fa me se be ne ba ne me o tua me kakama na ye dai efe eso okwabra ne ba ko gina ka se me ma kofa ni sika bi o store me da koto designer beta na perfume me ma me say chincha o yi me fi store no de makwa Canada ye be ma hwe no ma bi ye me serew ye nhwe na enu ma ne jamba ade a eni ho no ye pa mo chew mo mien ka se ho na nokure eye dan a ebedu nkontompo so nkunim me da se odifo o yan ka sasa na o se o chaje obi okura na ade nso ande manfa no ntwim obi okura so o yesofo ade wo hu ye wo se mahu o se me yesofo eno so so ho we onyo de na me ono oba adwuma mi first oso na ye manager owusu ba adwuma mi afoforo oso na ye manager okunko sa when the reason ti o de cancer na no chese nye I Fox FM obi do obi kwaye mekai akwan ko ya chini zongo police station minister dana wo akwan ko gina ibia so obi ya MC okojo se me nem na ntia no e krom mo fo mu na ntia da to mu gidi ye bia ya kwanua ne eso de ma no ne ma wonya ye no anya sam keto last minute ana se obi nim no se na ntia obi do di ya MC ye trezi ya ne kwachi akwa no ye de zongo fo bo no odi for yenko asem wo de ano dren se de ye kan ye nyina ato ye na me ka se 2016 no 2015 ni bom me kudwa manum sa kudwa manum papa ne benye be bia fa mo nkototo se kofo enya sem kutu se mi ankasa mi papa ene di kofo achi ge so ye water west manager eba water west so am ya manager eba ne bag kremoni ba kese mi di mi hututu ye se na ne papa so no odi mu misumi nim etika kese bi ba brenu ka sata Land Cruiser tota Land Cruiser eba na pe na mskai mi papa ne ba no Toyota Land Cruiser o that time na me doja ko sheka na chi se na gen so papa na kani jina twe Sompa 93.1 asem obi aka ho eyewa na mini okay o de gumani masa ofosio je mi hu ya ni se papa na jina asana o jina yedei oso wase sen asana o jina yedei kiki sata to apuso de na chi o me dwumani mu apuso ge na chi
nti asana no ge ne susu ni papa no odi mika akamenko wanim gu ase aba bra bosumi mienu na ntimi mpie megina ja hyere so bepeka ne muram Sompa enim 93.1. twa kofo nyaba de minni ana data me kokae efro na de tu me hofo se me pa de ade minni me kokasa me wo ofo so nipa bebre atu afro mu kurom ebi enum jo obi won mo dwene num wa masase corona kasa kwar mnanti wo kuro nim no omo pra che na abo no so wode no waka wura odwane ko wonnam na ju 1 o'clock no abakuma se oduru kuma se so a wode ko toto se achem hene eyem papa obi won mo nwene num seconds kura wonti ase ba ni nyina no ahwe wunya baby papa nyedai entina na ye tufu na asem wei sede ne ye kan ye tufu de na so entimi twamo sede na menyo omro ka no enye ize se okopo oba pa na okoka ne kura che ne se me ye aduma misika ye 2 million no ba ne bedi wachi ebe eso jonum sana se kura mi akasa mi nwa to fe kom de ne kwa kwa me obi friend fi Germany anam adase radio se me brother am mi nwa no ese nyim nya eya Sompa yi o ti awa maka yamle na esa na mama na jimwadi o na unye no bere yakwa de ya na nshada nyem ma titiru na imum ya na odu hu sisi ye so odu hu se because Sompa ye Sompa okay odu hu sisi ye ma bebu say nipa no friend oba na be ma eyo ba na so wayi ni nan ene ho na wo ka say ye kra de dru me be ma no fancy me omo na to da na ya na eya ma na mo kasa asa na mema wo de afasi o susu bo wani kire mo sofo susu bo wani o de fasi na ho nto na mi dwoma num na wo de wada mese me bradia na me wogidie se nye obema na betimi adwo wanu me ma akuru ya o na ne wudi sade o ka o de da sade o Germany ni wutu tuye sato manya tare ba ku bi ani da ho na no ya o Sompa ba ya o asema to ba se that no so bosumi nsiam ha ya bosumi nsiam ha ya o bo so we born national ti asem ni so dey program anaka we program enti ya no a ye de kansem a etimi de esi ye sa no na no etimi me ye tu free baby eti ana se etimi ku yen ana de enimu a wo pretend se wo no etimi ha dwene eti ye besere se utwa toro a tokuro da ho asem sia obenya baby di utafa anye sa obeka dem okay ofosu mi di manusie ma min kasim we se ye wonkrofo bi ho no ma ho omo sheda prani ade bi to mu abra boso anaso mo kra mu etimi ye dwumade ne sen otimi de obi din te se de na make me de di ko store e bi esi odi ni petitiru bi akọ store awo yi ni picture oni gina ho omo ko eye bi ase na ja picture ya odi no ko tantare odi ntwa picture ene obama no odi agi store 1 year nie odi metua papa ntine ni hon edino a kodie court na kopie to bu ase de wonie no emfa hwahwa ho na onko bebia de wo no fa ka e ko na ma no sabi mpraduas odie ubedi tro na bedie ni buase beba odie kan kore okọ onko 3.1. na so hwo bai pa so gina hoyi na nantu nanim ne namumi pa okọ kan kore okay oh masa ana edru baby a wakasa na de ne mema sama ba ai papa branie abroti ase jutu why are they na de wam ye hu bobre wakasa mema pa mi nua no kasa mema Sompa ba ebusumi nsia ne wo de Sompa dia didi edru baby a ye ho sade wote ye ho sade wote na obi nya waye na edru baby so a wanhwe yi a bema azan aba wotechirema so na azan no ewieye no so no eye nim guase abrewatia
na adwuma ho enti baabi a ono so befa obedidi no enti na fine bi no asa wan shadan trasa na mo ya kan no kora asanka no de bia na yakasanka yenom na yasanka ye yen se mo kan ko no mo maka kwante bia ni ho so awafa we nyamfo so boni bia emi fa kwante bia so we nyamfo so wona kwante bia to ho ni asem no sa asem ya wakan ya asem kesi na wo plan ya asem na to fe kwa ye di wura na try one ya asem kesi onya asem kesi bia usu kasa asem ye ya asem unkwa de se wo kasa asem de asem kesi kasa sa so tia say kasa sa de David kontompo awa ba bi say David kwachi obeyire a okwachi obeyire okofare no uni ku no David ku ka kire masa wo ye David me ye nua ebia ni o yes asem na kasa David nua no abroti ayenko meyi o mafi na abroti ayenko ya na me nua mema no mama mesere kakra to bia no man kasa asem mia me no mama masere yo David ese ni odi David Paul David Paul kwabena no oboso be mama ya ye tiefo nyina na ye na wo masesa abribia Sompa 3.1 wonum ne ye ne ya na ekoba na asempa ni padwumade atitu wonum enfe ne agro na abribia ombo ye chi dom adwumade no so etimi ko wie awie pa ye da wo nyina ase na ubetimi ahwe ye ewo YouTube eye Sompa TV YouTube Sompa TV and na Facebook and also eye Sompa 3.1 and also Sompa TV Ghana yada mu nyina mo ase ya momfa mo adwenkyere ne mra nyame ya domo abrepam no e de bekenkan e de amamo ofo so be ma e na wo se den na de ye be kontem enfre de eni ho se wo ho enfre de eni ho se e wo ho enfre de eni ho se e wo ho efise ni nyina no se de o si kan no se ye ka boma na akwakoye enumudwa azan obi wo ho a ofo so be ma obetimi akwakochi mo tia wo nwuram e de aba be kire nipa da sane wo fie ode na no enumudwa odwa nanum manye ba bia wonduru ye wo se maduru ba ade bia wonye ye wo se maye atra hokola ba bia nani kwotwa wisa na hwene santemon enhu nkoduru ye no osi ena anu okrampo na me free wa me ba ye ntimi hu de na wo ho nyina me twa pictures krampo ni nyina e wo me camera so ofo so be ma epanyi kan sem bi sa me na wontumi ntra no sa wo bo modern na wo tra onamu ne buo onamu ene buo na wo musa kan sem bi se yesesa wo de mpesoa eto atumpan a wonya bi nanso ye de bo abodin a wonte enframa edi huhu epade a enya bi enso enche na asai ewi ase baabi a wunduru ye no empele wo ho enya wo ho agiman enye se de wo na wo so wi ase nyansa nyina wo na wi ase na ada asem nyina ehye wutirimu anti no esane ba ebegu wanum nti no ka ede ma amanfo nso te ema ya giwudie ofoso be ma ya hwe sa ne ma nyina yakoye se anibre ena eya na eka ho ma sa ne ma we se nyina aba enti ada ye gina ya futu semi so se baabi a wunduru ye no empele wo ho enkogina ho fi se mpanyi sesa wo ple wo ho pa wo se a eya na emoja ena eya na eba enti dia wo no abribia me kasa ma wani so Bible krampo ka be content with what you have dia wo no ma wani so na huhu ya wode paade enframa de huhu paade a wonya na so no encha na asai enti sa wode huhu eni bre ene ahomaso dwe ene niema bi a ensemfra na wode kan wa bla bo ho sa wode ho betoto ye wa bla wonya nduru ho a wo buafo krampo bi wo ho bia nyame yi na ma wo a ebia nka wanfa wo ho anhye saade animu a anasa sa suban animu a enka sa aboafo no beba beboa eyi wa free ebia wo mponchira anasa wa mena bia wodam nanso esense wanka sa wode wo ho akwakoto dadante nipa ne nimsa wa yeye ebia sofo po kwabla ba begina ho na mi woska bia no oni sika o kan se mi woska ebia woni sika nko obi behu ni mobo o kan so woska ni ntino nipa na saade ni sika ahye ni botom
enti dia wotie bia no ma ye hu sesei na wotie na obi ba wo moa anasa obi kwa wo moa watimi ahu mobo no ayedai watimi aboa wo efi se wa ma wani anso waba empanyin se wutwa no kokro no ya abena mo bi wo abena ne bi wo ho a wo mfite ayi no abeno enti se wa nhwe ye na wutwa no sana enche obehu se wa abeni nyina na awu ye kan si politicians so enimudwa ebinom wonum ba be play the brebi to say bi amrahye badwa konwa oba ba be play the brebi to say bia assembly members see krokrachefo adwa ibi adna say bia mampanyi kurampo na ade a wontimi nye no o se me ba meye MPT mi gina ho ana so obi oba be play amrahye badwa konwa o se me ba meyi kwan mi wa nye amrahye badwa ni na yi kwan no mu di ni nyina ye bedru akire no na temamufo no mu kwoto abama mo no afi o maso kire anaso ma se kire o ma no ne o mo se no ma kire de agumo so afi mo se ye hu de yenye afi no mo toto ayampia ni edi nkofo atem enti baabi a wundu ade a wuntimi nye no mempele wo ho sa wo beye baabi a wo wona na sese de wusitie no ma ye hu sesa ma wo you enye wo you ma wo no enye wo no bob trobojo asa wo kwa ha asa wugina asa no bible ne say enye enti na ye gina futu sem so na me de manu asi se ebra bi ye hwe bible ni mu a na so pe David akuno na wanya ne nku na abribi so wotimi ene na pamfo ana se wo ma no omuta no preso na wo dwane afi wo hu se na tafo no aben no wo munya no a ya ade o mbekuno no na baabi aka no so na se de edu no na aka to ne bro na wo ma che so na ka wo makuno wo mu hu sa no ayi so hu se na toafo na ya to ano no ma bekuno ya se wa obi ba bo wa mu agya wo na ade nka wo ankasa ne ye ne bokọ ena ayi so ede ne sekan ono ankasa ne sekan esi ho no oflo course no obewo so no ono ankasa wuye abrantie bi nam ne bebe ko hu se so ewu pepepe wo dimnika gidigidi okọ David ncha yakobo amane na amane o de kwa ya ne se ohini David so anu wo pe wa kun no wo tanfo no mi ankasa manya no makuna ma mi wa na enyo no ne kun no eye so na ankasa ne kun no fi se na tanfo no aben na o mo ba be kun no se ene ya ne ayaka de o mo de be ye ne ntino ene ono abeje ne credit afri ne sa abrantie no ko twa ntro se wono ankasa na akum eye so ena David no nim sa wo ka ma David aba be bona baso eso ye ntie de David kan wo se edie nti na wo de won se ka okra ye Awurade ahya ne ma na se hira no ana se de Awurade asra no enam so ema David o ma brantie ne yekokun no fi se wodi ewu ana se wakum de Nyankopon wasra no ye ono ye so no mi wa na enyo na ye enti be ade a wonye ye no enkoye ho se wa ye wanhwe ye a ekire no wankwa anim guase mu a wo kra ene be hro da sene nti no de wo pe bia no ana sese de ositie bia no fa wo ho sa na enye ye emfa ma me de si ase no fo so be ma abrotia ena wote ne nka no eduru ba bia kro na wo so no enkoyo ho agema wo ho nyimoso nye emoso 0551931931 0551931931 0548931931 yenkwa ahoma no so na ye ne afrefo enso enkodi enkomo hello Sompa market ya pampa mafia ni uswani yo tia mo nyina we dia mranti he last message ni similar pa na ele makofa da yo the last message o de mai no na ade no woni bi enso no for so no ho a be akwa no akọgbọ no de akoye tinipa ni hu no nim so we sta ebe to me ma da no last message o de na first them again inti media tu me hu fo pa ta hwehwe ni mo tem ne de me nya die nti o ma mo tie no obi afantu no hu fo me chia obi a bakati abo soro ma ya de pa nya me hira mo ma bai nya me tia say hello Pro Majue. Majo so dada. Peter. Peter ni wa ta puya. Peter Matonka. O ko de ti e bo abasupa o. Nyame ti ase. Second man je ni pa. My second. O ya de amampo ti o pa be de be dia. Ready amampo ti. Jo. Na point na o di aba atempa. Na eneme ma na aba. Ni chat. Onye 20 ti di ye se mutuma. O so no ni papa ne bo ya ti. And then man for about the member that can get together no ne omunne
wɔka sɛ nipa fa ne ɔmampanyini kokoɔ kɔ ɔbɛdi ebi ɛdi sɛ ne nyɛ saa nti ebi na deɛ wowɔ no ma ɔntwɛn no ɛsɛ na no na daakye bi no wo ho nso wɔ obi aboa wo yɛ ano ɔde dodo nti ɛnya kyɛ si maa ɛsɛ ɔkɔnya wo nso akyia ne papa a wɔn kɔn akwanta me saa mo a me ne yere ɔbutie wo paa. Okay. Yɛda wɔ mo ase mmeranteɛ no nya dan koko no ɔmo sie no ɛno nyinaa ka enumdwa no ho hello. Ofoso bɛma. Yei. Na mo ti sɛ. Adom ni nhyira. Ɛnɛ de so fa mo mo ayra yi. Oyibo national yanko yanim. Na ofoso. Oyibo. Say this sister me can say politicians you. Ada utimi nge na wa be jwa no. There was program no ma penyi bi be can say discuss so come be. So still voice come be you. Ti ade no utimi nya. And kwasa mi utimi nya na na be jwa no. Oh, ahwiri ahoma no. Hello. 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 Yes sir. Me ba cho hwani ufrefri udi de say. Not okay. The tomorrow mood the crapa. My mind is mo be say ya na dey training the bi tu kraka to. O mo wa shebo no this means that the 8 million so be up to the other shop we that last week you have been with but na after the man will be a Canada. I mean, you can say about that. Okay. Hello. Hello. Good evening. Majo so dada, majo ani. Okay, kaone ya se no. Na mi sha mu de media mu de. Okay. Asema mu ka me se be ma tresa. Sa? The price na me gina come on about Africa. Na me who say man Dubai. Ehu ya amame, ehu ya me say. Ape na me say private people dimika. Dimika ko we kuna wo no. Ade ya yi ka fa na da de chemu no. Se woni man de bi ampo. Man yi ko kasa ko gina ne ni. Na my name is Santi Eva the family. I'm going to be your one you need baby and to meet my telephone. The one you know, one can announce to me. I'm in trouble with the media moody. Okay. Hello. Also, Barema and the young for Otomrosi. Kayadu. The champion phone na o majo so ya ka tire producer say my friend pa ka tire say the piano papa ajo bema usu kan tan kran kan no mo na usu kan kran no krum also the producer say Emma and Emma, and the only wow cafe will go. Okay. Why? Jo. That it will be the idea of Bobo. And then you go, pop. And then cities. Obama Konguma, 8 cities. As no one did that. Ajo. Yeah. The Saudi go could walk on what I can see on the America and then the Baka here. Yeah, there's no gun, money big go on Papa. It's a good way and far to baby. No more to Mama, Brian say we create here. Jo, K. Edu Gasovin, no. Hello. Foso Bama, what you so? We Uniakuma Richmond. It's more than carpenter to pay on something. Whether all my camera don't be or could answer for President of the home, I understand if a person of the chair banner or the TV but who never moved to another paradigm. Now my answer to dinner. And then my other, and then I never can see. Oh.
O kana kwenye na umpo. O kana kwenye na umpo. Ito cha muntu na moto mutu from obozo ya mini munyadina. Ajo. Eno kra de odifo David Paul so kra di ho dance here. Hello. Bacho wani ufrefri udidi say. Abrantia auto collection no agena nsesa. Isaiah ba ko pe. Okay. Great wine. Na omno she hode. Hey, want nenka. Hey. And then you so for dia yimu. Onua na sesa ne din ne. Nti a kira nyame ya adomo adore ne yebeye ode David Paul. Safna pania. Wasa ni dia safna pania. Odi faza ya tafuru man ana abodum. Hwe. Meyire maame ya oba ya wa biemu papa e ofari. De biemu no mo de awia wa na bio na fidie na da hono mo. Jo. Tie pa otontos ne nya adoa no ne ene mante mu pe bia ya mo ko to biwai. Yo. Meyire odo me pao. Hey. Yeah, wa hwe ye na obi ne yire ewo akasa anwumere ya obema na sha akomfo. Unu se meyire odo me pa odo me se me do ne pa. Yenko. Kakra me kanson. Ewia so no. Oh. Oko. Hello. Obi do boso. Ajeku madams. Eba so re de say ata atuma fun Ene de din ne sesa ho. Voice no sesa ho. When you are obede o atuma fun ti adan. Ai, era de so podi asi. Ela de aguri. Lele. Kede wo, e de meda ke pa. Ne de odi asi. Yes. But I heard a channel. I heard an animal to papa, the channel, Tammy, and so to be a bird. Jam answers I can't go on somewhere. Sorry, Papa Joe, I am not going to time now, so Papa Joe, I'm going to meet him to the last of the Rambo. No, Mamma, I am more land and the cousin, and I bet sure. And then you know, as grass. Sure. Then Mujah, I can't have them, they have them get to him. They've been out for Go over to what me say, na me kasa chere me say. Ana mo de masam ga me ya. E wi aso de nipa de chanzo a nya de ba o de nya me di go chanzo. E to papa di go ade go chanzo a yi me nya me. En ka na o nya me aka. E do aso chere de e che pa o. Ya da so for go mo ni o da ni pa. E da ma se. Bye. Okay. Hello. Hello, Ofoze Mary. Yay. Mpacho majo. Majoso. No of Nanafia. Okay. Abubakar Swala ni o. Jo. Ofoze mama. Kan ya wo. Enya sam ketu ma na ma ya yesa yo. Ofoze mama ya wo. Sa so fo aton so mpawie na yetitu yo. Ofoze no de be na nya dietie. Adona fakata. Weye bobo yiri bobo. Afri. Ofoze mama. Sa so fo aton so mpawie na DJ to fi akwa ho. Wa jini sika. Tinaja se yakura ye mu adwuma na ye ntontro wa. E de so fi yesra wa mento. Abubakar Swala papa na pia makramo. Okay. Hello. Panipa ehna free did they say? Hello, for the man. Yes sir. Never Aziz me. Yo. I don't make a flat moment. Suta mama. I'm on like I said. Jo. First of them, and you make a future somehow divine the man, and the dream, and I'm about to Papa. Now, I did some of my friend and say, yeah, Papa, cut a show free, you know. Nanka, now you know, the future somehow divine, keep in your home fan drive. I don't mind, like you have to say to me, and take a car. Adwuma for ye ho adwuma panifo asi hu konwa ten ya ye ho adwuma ntimre pamu no
free ene ekusi na watwi mienu so de mo beti enka why Match your face. Joe. Hello. Hello. 0551931931 0548931931 na yentwetwe enkomo kama pa. Hello. Hello. Oba udin o kasa free he. Good evening. Let's show you some around you. Because I feel as I'm mine. Okay. So, and then them one dear. My and I can see your ho. Them one of us were in China for our own finance. We only the country and son was just Kunu and the men are what they are own years. Or one of a me told me, your corner and I photo to us. What's in my talk to do? Hand me sitting a carpenter from Botswana or more years of the many Bremen for Sana me upon and see, oh, and now can I say how I was when I'm so baby no hotel. They would have been Baba. How of what ever can they? You are that you Hello. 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 Good evening. Oba man so kakra. If I told my first to me. If I told a man, or one kind of friend. Then you ever tell me. No one, not one kind of criminal, one. You need to one who you say, I fled ya, but when I miss us and I fly away, I was only blabber. How can you make blabber, not let me see you? You see, I see me young and Mr. Daddy Black on the question, so ne a bar. It had a 5 years. And I know more yet, no funny of any omunyai. Okay. And Fred ye ni ho ese ho ene afutu semo a ye de ba ya ye bie hu ahoma se ya frefo enso enka omo adwene. Hello. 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 Good evening. Good evening, Hello. sir. Good evening. Yes, sir. I can say from Okay. the program no I can tell you come from my Hello. Penny down ho kakra na de o kan na enti ne ye. So they say the table program no ya kuma da so pa ya tell you na Oh. Penny sabrabim da no ho kakra. Hello. Yes, sir. So and they say the program no like the show ya mu fa ne you know and my experience and so why so no from the dia Jo. Okay. Aha ne de ofre no nyina ebesie aha ena ye de ofre no nyina ebesie na utie sede ya frefo ene wona ye no mu edi dwuman ekan dia na kyese eduru ba bia enfre de eni ho se ho no na akoya nudwa pa enti no se uni ade no a enka se wo da bi akira sem nyina be kwa akoye animguase enche na ye ko TV no so na ya hwefo so akonyamu chefa ye be ko TV no so na ya hwefo so anyamu chefa pa Sompa TV ena ye be ko no se ye duru TV no so a ye futu sem a fosuo be manem na pamfo de ba ye no ye be bono tofa ede ama ya hwefo no na dwumadi a ekeka ho nyina ye de abramo na asemu a eda proso na che paw ewiase nye o se da bia metaka se kwayem ka kumase hade yenim se ye ne namba bia ka ne nam na hu che kwayem asisi sampani asisi samni apopani yabo ura TV no so yabo ura TV no so Sompa TV free ena panifo no esese emfidie no sade be ya
dwumadi aka ni nyina no yebedi no TV no so na yahwefo nso ahwebi na aye kama pa yakọ Sompa TV no so yema yahwefo nyina adwo ene akwaba na omro asamoa atenase saa no difo pokwabna enso age na adwa wohene yire mame yeboa akua asua mabronya abrewatia enso ewo lai Jumadie dia odi ho chiame eye funtumpa katachie osaya aboagi fosuo ena midi jumadie ho chiame chief executive producer ma jumadie bema wusu kantan krankan na pamfo anana bofo a omo enini edi jumadie ekoma jasi ena aduana ba nana ya mensa brampa na friye enso eka ho ena omu nyina aboa ama ene asempa nipa jumadie yatumi ede ebreu uko MC aho a David ewo ho nana ya enso aye krado saa ena Frank enso ewo ho a omo eboa ama jumadie nyina akoso na yatumi aba kasa fonyini so na yenche ho no ena futu samu a yede ebrei yahwefo na yetiefo a mene mapamfo de ba ye no ne tiri asem ene se emfre die eni ho se wo ho die eni ho no emfre ese ewo ho die enya wo dia no hwesoma me no yede ahye wonsa no entranka foforo se ade no eye wo dia dabi uye ne sa emwa nana asasi ya wo ton wa wani tuase asasi wa ton ama nipa no bebre wa wani tuase uni asase ewo ukrom obiem ensoso de wa ton no ugusu a wo san ton ma foforo ni nyina enkamfo no ede animguase ene dimbone ena ebebrewo enunti yesewo enanwumere se emfredie eni ho se wo ho ade na nya wo dia wo maame no waboa do akotena store nanno bema nei store no enya wo dia oye adwuma miatua wo ka esi den na akatera foforo se store na ye wo dia ka ye dia soman ka no ye dia soman enya wo dia enkoyo ho akokabensem enkoka se ka no eye wo dia na ni nyina enkamfo ansansem wo nyina no anudwa ena ente eba enunti empempi no yenhwe hu se ade a enya ye dia no ade a enya ye dia no ye behwe hu se ye bekamu nokure na empo se obi wo mwa bia watumi ede aboa yen eye me modofo pa oseya aboaje ofosuo ena mede afutu semwei ede ebrewo Nana Kudom Company Limited. Nana Kudom Company Limited. Yay! Nana Kudom. Nana Kudom. Wano na di oyirika yiri. Woyirika yiri abedwaso. Na woyirika yiri no. Eye adro. Oyirika yiri no. Eye adro. Wobi obeka se yirika yiri eye nsankwa no. Sini hu. Kacha so foso be ma sente sa. Woboa kwa. Na woyirika yiri nini nwa baako aka ho no ene Aaron Orange Spirit Drink. Aaron Orange Spirit Drink. Eno enso eye Nana Kudom Company Limited sa no dwuma ni bia. Na sa woyirika yiri no amanfo atu agusu okumase ya amanfo edi ho adanse papa se hwe woyirika yiri no woni Aaron Orange Spirit Drink no sansa wei ajeba bia na sade wonom ati wonum no ma utimi tibidi na nubra na womu no na eyi osisimu adwuma osisimu yemu adwuma no enwoma tumi sori renchai ma utimi ka se mebema na woyira tam didi a wodidi ni nyina da no na ni nyina eto atwa woyirika yiri no de wonom a wonyamfa so de pii ena efri emu efri se yedi nubra ne haban ena ye yemfa duaba no yeni aduaba no na yemfa haban no sa yade no enu bia ena Nana Kudom Company Limited wode woyirika yiri aba na woye no ema wapia tete no papa na Nana Kudom Company Limited no wone Nana Kudom ahimfie no ena di animhwe ewo fuanse kokoben ho ena wokọ a wobehu wo mo na wo paniduduom ato ewo kumasi kropom ade a wokọ Dr. Mensa ne potem okewa
ubenya bia to papa Atonsu High School Junction Bona Sport hoso okwa ebusu se cha na o photo sport enso ewo timatimase o photo sport ewo atimatimase hoso kwa Aron Orange Spirit Drink wo yiri kayiri ubenya no nakam bebrebe na atimatimase wa Majwa Sport eho ene no so wo atimatimase Majwa Sport ubenya biato amana buso papa yankoni ko pe oyirika yiri nto ni duduom do pa bia no ye de bema ama ho ato omanfo epakira kwan amanfo ebusa na ye busa busai mekira wakira kwan pose debi fapa ni pepa na twa number we na watumi ebusa eho asem se de be ya nwoma be konkai ede ama 0541 68 83 66 0541 68 83 66 and 0240 69 28 55 0240 69 28 55 na yankopa bi ento number we mi enu feli udia frɛ number we so aka ho 0246 914372 na yanko wofo ase kokoben wone nana kodom ahimfie no ena edi enhwanimu nana kodom company limited wo frɛw bejensa na wonum ente na so watumi atibia di Sompa Foundation ko Sompa Foundation wono ena de Sompa chede aba na sa Sompa chede ne ba waba ne se wo babua amema kurafo enyanka wona woni bie hu atowo mo tia na Sompa chede se na nwumre menka ntro se ye bekwa nyanka ene ema kurafo emwa ene ntiketo bi enso a eno tifa wo de bra beka ho ye wodofo wo de keto no ye hia o ye de ka ho a ene bedoso eno ntidie kura wo bia no wo probi emu atoto no enwoma bi a woni da so se wo pe na empo eno kwan asie no ye nkonko ye Sompa Chede Foundation wo moa se de be ya kwan na ne pro mu atoto no emu ebetumi abiebie na ye manyanka ne makurafo didi asre agu omafuru so eye ebronya bre December ye besimo no ye ka ukọ omomoa kebabua o amanyoma ye kama pa ye mre wo momo milk ye beje sardine so ye beje tin tomatoes ye beje aduane a ye disi wo ebeche kakra no sa nuane no na ye agye na ye ntie ha ye besi ye kata emakurafo adagya so enu nti ode ntoma bre ya ye beje pa ama wo so ani agye ye ye sika fam so dia ye kira kwan ya ye nsa betumi aka sika no ye mfa nkotuma momo live so ye fa ngu momo no so said ye be ya baba be kan ye nsa wo ya kache ya Sompa FM hazei 0598 55 98 02 0598 55 98 02 na edia ebeba ayetara 1 Media Limited anasa Blazer Foster ena ebeba ma nwoma akonkai said ye be ya ibenya sika na yede ama emekurafo ene nkoda enyankai enwoma bekoso pa na senti ha se kobane se wo nwoma bi na edoso untumi emfa ma ye wadaje ye wobre entifresa homa we so nebusa Sompa Chede ho ensensem na yenka nkyerɛw 0244 834838 0244 834838 na nwoma enkonkai emfa emma V Adult Education Center V Adult Education Center frɛw na said V Adult Education Center wahye ne nwoma no wose wo ba ma wo mu a omuntimi ntworo wo ba ma wo mu omuntimi enkai na wuko sukuu no wantumi anko obi wo so okọ kakra enso wantumi anwie saafo no no hia wo mo V Adult Education se menka nkyerɛ mo se saafo wo nyo de bosumi nsia pepepepepe kyerɛ made ubehu tworo ubehu akenkan ubehunu tworo ubehu akenkan na nwoma konkai e de ama bosumi nsia ye brofo kasa betumi akakakra twi kasa no wo betumi akenkai sa na tie dia Bible no betumi akenkai o okọ asọre a ye nam Genesis no
na wo de wo na revelation there be ma me yes ni wo via dot education say obetro obusumi nsia pe Abrepo Methodist School Primary ho na wo di ni dwuma yenkope wo mo kira kwan se de be ma ya tro ene ya kenkan nyina asipi na asita ye fra wo basima na ya fra wo krache ebebo wo yie pa ye fra wo ahomatrofo iso 0245690834 0245690834 na enwoma enkonkai emfa emayen de wo ba no na ye twen no de wo ba no na ye twen no de wo ba no enyamaya na ene yemfa we enso entoa so se de be ma nwomam ada ho efiri se yesi kwa no so a ye kwa no Abe Herbal Clinic Dr. B ye Semensiano no Abe Herbal Clinic the sickle cell doctor mami wey obojuma papa asantema jina tum Ghana fana nyina jina tum hey watwapo mami wey watwapo watrasie Ghana fo nyina omo abrochire nyina ase mami wey de ko ama kanye o wa manfo ho atowo mo papa enu nti wo kona ka che ho a enipa busu se cha ni nyina ne se wodi nubna haban ene di ni dwuma haban ni mami na mami su enim haban haban ya wotie no haban ya wotie no enya sem ketu akra sickle cell doctor no ya de bia mami timisa na doctor besi na nwumire mema wonte ho ase tie mami mema wonte ho ase se me bobo yare ni di na wante ya de bia akra no a ya de bia wante amfrifo so be ma me ketrema no ko mami abe ho ne kwaja yaresa na nyoma nkonkan na mami abe ho no de ehu de nwanwan ne se wo kwa wo twumoja na wo dwonso ene scan ni mfidi ahodo nyina no wo de wo famansa no de enuro na mawo enye se okọ ya no mitie me ya no wa mo oduro debi wo ye bibia na akwaso Abe Herbal Clinic wono ena sabre hoyi heart yade no osa Abe Herbal Clinic wono na diabetes osa Abe Herbal Clinic de hepatitis B no enam san yade ye wo ba wuntumi enwo yemfa ye ni enchirem ewo Abe Herbal Clinic na enwoma emfa enko enkai emfa ma tano so apatrapa ho na odini juma tano so apatrapa new site na uduru junction ho a won sani fa so ho ho na taxi driver fo ni gina ene ubusa Abe ho ani na wo de wo ko efri se wo mu ankasa hu se ayaresa enti na wonam yenkota no so apatrapa ne yenkogya yaresa ewo Abe Herbal Clinic na wo fom kwan dia yemfra wa homa trufo so 0243345392 0243345392 na nyoma enkonkai ye papa ana 0506 460208 0506 460202 na 08 na enyoma enkonkai emfa emma 0506 460208 na enyoma enkonkan asempo ni pajumatie enna waso egusu awutie no kansampian ene kampian hey enne hey asem kase dafia ha no ejabetom asem dafia ha ejabetom papa yenko computer so adwadi emra na fe asem chechecha eda proso no yemfamremo Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo Abe Herbal Clinic edi hudwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene
STD yadeɛ ahodoɔ na nea ɛyɛ anisuo ɛne deɛ yɛ honhom nyinaa wode bedom abe herbal clinic a wɔn mo ebedi dwuma asa yadeɛ ama ho atɔ ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so ɛsa yadeɛ ahodoɔ a ne nyinaa so yɛyɛ bi ɛwɔ abe herbal clinic wo hwehwɛ abe herbal clinic akyira kwan a yɛwɔ tano so apatrapa new site ɛwɔ Kumase wobɛtumi so afrɛ ahomatorofo 0243 345 392 sɛ yɛ honhom ɛna obi de yare ato abrabɔ so amesebra abe herbal clinic ɛbɛboa Abeba, Matsia Kanuso. Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a year series, and no, I had to me and cow. Yeah, bono, or by say, China. Confanco, assemble mo, bibi power. Me de sebi ya bema no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi, bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one can't me. Let's send the way ya some ketu. And ye na tie for, obi entie de me kan yi. Ba ma duru bibia, e sa yo ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Adrubi was cement about shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sadre mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wo de yan sa wo banu wo pa mema dure fra na gan bi ato e bi was asokore mampon cement herbal shop eni mia eto bibiduro ni abrofo do no a sa wo pendo do atu a koda ni farmer Colinac Misty Epidank presa number 0240616061 mema dure fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Cash. Check your counters, quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now when him say Ghana dear, the biara yes hammer, and a weekends biara yes months. Guys know what's up. Hey, you trodo, and to say yes, say ya. Now o yirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. I'ma say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear Aberdeen to a year and I upon to a piano. O yirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Massi no call quick. Minia GB now so foul taste. Babom, o yirika yirbites. See now your difference. Around orange spread drink. Nomini yansem one tom many pa won in fear do watch and sese open for no FDA agye adwadi nkrato yi atum. Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena ma me gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega Awie asempa nipa dwumadie ena waso egusu a wutie na wo hwe yen efri Sompa TV no eso no na asem chechrenche a eda aproso no eche paw na nansen se wo behwe se de wo manmu ahokyere womu ene amanfo afru sanete mpenten kwa na me okopa bibi abedie no eduru baabi so a na nipa bonfo bi so edi amanfo nte eno ene asem no
na enrada brahosem osi wode chem so ude esane akodan we hono aban school na ewo hono methodist asore na afam hono a asem wa esi ye no na eni enyan abrahoye papa na abrahosem a ekoba ne se wo mo bu obi ekun no wo mo bu no ekun no afri atiasefo asase so na sedi omusi ebu no na enya sam ketwa kra na sedi omubu no se wawu a eno aya sam foforo efri se sedi omusi abu abrantie no se wonyankwa paade a na eyenyamea efri se chief producer copy so no na kakaka kra bi na ne home na te na ebesi nei se wawu a ene chief producer die kire pa enu nti no se wawu a enu de chief producer ede eba efiri se wo ba no na ne home no aka ketwa bi na de si ye no nyina no se de adwumadiem esitie no se TV so adwuma ne ye de ebeto ye TV no so ama manfo ahu na ubebusa se krono kra ye adwuma ukosua na se adwuma wasua de a eduru ba bi na se yanche wo de a ene wo ska na se yache so de a eye wo na akosua ye ana se wo papa na du kosua ho adwuma de a ana se yesuku bi na akoye de a ene ye wa wasem ba ma usu kantan kaka memo akwa aba na se meje usu empom te sen nyankopon da woroma akakra na ye eno akosem a wukosia ye na wayensem churoni na ewo se wode ho asem ebedan ye na ye doso me na wan wadi akiri na akosi sei wada roma se de wo kan wasem se akosem ampushi nyamna mkoshi me ko hui ne se ne wahia ko hui ese una wunhia na se de ko hui wan tiansin je kra no a ebuo ni bi kan wa si abo ebi bo me kan no na ye nra ajo nti hu ya na wuhia mi hui manhia jo na se mi da se wada roma eye enra eye crofrum what they call the chamso hono a dan we Methodist asole kese na wo hono no mo saban school bi wo hono mo ehun se abrantie bi di boba kese hye ne nsem na before abrantie no be kita bo so bi dimrika be fu moto ye two ties yi bi wa be fu moto was park na enye so ne hu fifre ni ade na moto no je so enti age so no na wo tunti abrantie bi di boba ekita ne nsa na wo ye kromfu na kire se wo tu moto na oko enti later ne hu so mo bu bi pa wo fie bi mu na de koba ye ne se mrantie no mo ye mienu eno mo ti moto two ties no bi so enti wo mo ahu se moto mu no bisi efie bi mu o sa de chem so side ho no America no enti o maspa ye hu eno me o madwen se o bekwa ko wi moto no enti ba ko te moto no so ena ba ko si o no so kwa ko tu sa moto na ye den aba na impempi no dodo na ya no mo yesa na no o mo ye fitafo men kan say moto no adwuma no moto mechanic no like omuni mo adwuma ne ye because okore se kini ntia ni kra na oka wo ya nimu a kan wo yes ni bom etu moto no enti okoye no a wo ye ya na che say moto na enye so enti ma de wono no twen no esifi wono no moto no so a na okwa akoboa baako no ama na astart moto na nanka wono no baako na fa we na we so afa we na alamu buru ye na ma me bi ofi no ye se kromfu enti ne no wati moto na kasa so no eno no otwen we no no mo antumi anye fast na baako no no tiache no betu moto no eno no di dwane ye enti ono di dwane ye na che se aka baako no no kwa boa we no na ne esi ye de sebe esi ni pani na ense ka tre na wadaroma minim se video no se aye redness ya bese se video na ready a mo fanto so maye na che se ba bi ekodu na aye run for your life yes omo di sai de na what so dada no de no what moto no so a wo twie no enti me fan se ka ready to go no yes ka we no kofa ba de na ko no atu ba ko na mo ko wia no eno hu se enspark no nti okoboa no okoboa no enti alarm blow ye no de na what so a wo ka no
dia woko wia ba ko no ye fast betu ye ye na say me de ma kira se mu amu hu ma hu na say de no wo ka ba ko na nkasa de no wo ka ba ko na nkasa ono na akwaje ba ko no wuo no ne wo teto na ye fast betu ba ko no e ko no ya wamno wate ho na se na wo ko no wan pre o sha kwasi aburo la ma kan yen kwata wo sonko da bi say la ma buro kra no a omno America no obi nim coaching yeah run for your life baby o maduro no de so hu ne me sure no gane jo kra nkwa na hono no in fact ablante ba ko pa what say what time block the bone ni penalty so edu baby a minim say yes enkom de no ko police station edu baby a ya ni pa bi nto mo bo ase last week na obi be fa moto ai uko Facebook wa any YouTube wa abrewatia adie ye hu ofo so be ma hu na yempesa yenko a ye behwe enu nti na sa wo hwe Sompa TV a multi TV decoder no so wo de wu hu na emom obi a o tie radio me so fa phone no na ekọ eye YouTube Sompa TV na hwe de ekọ so wani so ade abrantia ne se de wo si daye ya na no kura mpo ne se no se de esi aye no be ma tenten bi a woda ho na ne maame enyinsa na bosome nkono bi wakura na apa ho na ne maame na etempenten kwa owie ya ba bi a wadu ikura de nkokeka ko ba adua na me de mani hwa ebusuafo bra na beboa me abro na na omumba meboa me na yenhwe se bia ne fie na me meka no bia sa na ti ana se bia wonura eye Sompa TV YouTube and a Facebook no so Sompa 93.1 Sompa 93.1 as a Sompa TV Ghana ebusia bla behwe na enipa ensa hwe wonam ho a na odi bi nso atu ho fofo so bema ye video no na bema usunsu obi a mo fa video no nto so kakra na say bema usu na wo ho an wo ye ana we no honom no say edru ba bi a bibisa na doctor for nkwa na confirm say nipa na wu because nipa na betimi ayemle ada honom saa say wa collapse so ayeden yo but doctor for na edru ba bi am confirm say nipa but said ye na memisi hunu de betimi aka say say me nkwa minim de betimi aka say 30 minutes crazy no na unim police ni bi ye nyame so adwuma pa police ni bi na beje no na me ye ni ba bi police for no ofiri a wo baaye obaaye na opa wo mo bu no na chew eno no de ne to plug ya mu bi ena wodo mo koye na say mesre say edru ba bi a akromfo no eno ye chew mo ya na ye bu wo mo no eno ye instant justice no ye mbra no tia etia so hu Ghana mbra no tia na ya na dodo na adwen ye o mo say sebe eya na ebinum ni gidie a ewo police fuo bi mu obi on ma wo susu say ye be che no kra ye de no be ko police station no na police for no ankwa ankosi aga esi aga me chase ebinum adwen no adwen manfo no dibu enipa no bi no bet hwe mu pa Ghana mra na nye den enkire saa dabi even kra sa mo tumi bua ma nipa mo de ni du police station a won betumi ye hwehwe mo betumi abasa ye wo klonfo pani wo senior klonfo no wo no wo enti mo de ni du police station a I hope say am be bua ma manya dodo no e ka ho no so na de wo kan ka ye de we no be ye hwehwe mu se ene mo wo gang bi a na ki akodoa wo mu nyina na ki ye twa kro no so ye besre se dru baby a se wo je obi nkwan firi ne nsem ana se wankasa wo de mra hyew nsem no edru baby a ye besre enuanom se ewom se wokobokro no de na ya momoma ye mfa mra nche ye nsem sa se udi ahotie na chi a edru baby a hwe minim kronfo bi wo mozongo chesere mu na che oba wo dem a otumi yi nkwan wo fridge mu kra ka na chi didi wi ansa na obewi wo wia wo obewi akọ obewi aketu so na metro no aha amen se wo ye wadwen se wo hwe de obi aye wo basa na Ghana mra na ye busuo on se edru baby obi di car bo obi wo baby a ba driver ni no na ye kwa bu na ku no bet car no ebebo no senki enya ntoboase e betuma ba se enipa no na wo wuye bet car no ebo no na mo rohye ne saa minim obi a ebasa no de kan se atwifa nipa no so yamniti da be so no so opentem wan sada enti wo dwane enti wadaro ma sa ne ma ne de ye sere yenhwe ho yie pa
any ade na kromfo ne de udi omo ye chi a anhwa asa na badwin bet Ghana mra itiasa Ghana mra tia yes de chamso for no nyame no nokura nim ne o ma anya ade o ma anya ade omo yes ano e wo de chamso no nyame no nokura nim ni ye man no instant justice ni hasa yesra enu ntina se obi eye bone a ye hwese ye de no police station na ye de no court a na ye de na kotu na duafie ne ya hwese ye be transform no anase obe sakra na obe kan ye ho omo ye ennuanom o na eye bibinti ene duru baabia ekoba ne sa omo na samoa ofoso medase ofoso ni tiawa se wo kan prince o say ye wo fidie so ye adicate amanfo but the ono so gina baabia kromfo ko ya adekra ne dane ma na wo san kun no eno so ye be kan say hwe nipa na ma nipa ye bone foso by this time eno ma bia ye kra ba Sompa hai so ame ha ya nimu ha oba ne ni kunu o ma koyi sika awia gedegede ene edi tuosi wo mo so se tuo ne toy se ya ba se ya den de si so kromfo because of obi ashotu ene de wi asisi kono ketebo mo bum kwawo ade e kwaso wonim se no se wo kofro wo fru ka ana wo tu ka na se wo kwa ko wrafi a omutimi du nta wo wrafi no ma o ma to ho strategy a police ne be fa adwin bi se ye de asem we fa na omo so trasa plan ye so be ni sen de wo mu nyina ne se ade a Ghana fo mpanifo so mo ye se sa moto na e fast moto no e fast hwe ka ye o de ka kobokro na e che ntem ko nya ba bia na ka timi fa etinka ba ya mi se sakama no dudwom na se ye nwa ba ma o ma hene ye friend say ye wa dubu achi ni so ondo aja one mpanifo yi ene ye kamen ko ame de a moto ne se moto bi e wo Ghana ha bia na ma na numbers moto dudu a epie ye mera no ye ntimi ni sunta ke betima ye moto dudu a de bia ke be pie be hu ni ya manu moto bia numbers ene moto bi na mo oni number etu owie wa de no che hrutia so amasa hwe na no ma papa panimu wakoyi 400 million na omo de etuasi ne so na papa ida fom omo yansa akora wi agedegede wa betima kwa nimu omo jiska no ko so amya eno ma ekoso sese no hwe edi sound hwe emra ne de wo but minua baako ya dafo nua ya friend Taylor me say woni wonu mo ko ye no mo de ayi ke abesi ho alodu ne dem no ma nyina o mo ya nya no say watu na de wo ko oba ne dem cap ko ma nya ne bi masa adu tama nipa na ma nipa ye bone ya bone ye mo no odifo odi ye ma me atrase kakra bi wa be atrase na o fatre o hene ye fatre a na yiwia ne atwa na tum odawroma emu ye o so hiani wa mo bro te me na meti dodo problem na wo de onya krofo ahwa abegu be yam no om de diu miense moa last minute ye tu aye mobile phone se nyame ma me ni monyamfo bi besa phone be duru asa na mabo ma me din na koto phone ma me a akabuto kam ni phone adam mu yem sa no mo twa 3 times wa kura no mo po awia wo oh de omu ntra me me de mi so pagya me a iso de duro ehugu mani so eniema ni mo ya me ye sofo na so nya kromfo ekuno me catch no brain ye ba yanchi mintum odi for to ba se bra odi nipa kum de na for mo debi said o wusu ka se nipa kum de na for dem na obe yi nkwan ni wa ka ne hye ni wo di no sa wia o yes akom de no ma me enko ohene ye ene de ami nkon straight me banta sofo uche kromfo you have no right so be kuno debi take the person to police station Ghana mranchesa faniko police station na ai me akasa no obeka ayi omno asamo asento wada mi kunu na ye bo baby owo bia me cha na ya abrantie ne da fe ayi ni TV ni so no ti Facebook no abusuafo 93.1 monko na monko hwe ne Sompa TV no so YouTube omno asamo asento mi amena enti na me chia mi kunu na nakwabena no na nakwabena ye bo a me chia papa ye me dofo pa na ebre bi me kai se ye wo enkokwo akuase na ye ton fuel
akronfo de etuo ebegina ya mranti ane no mu ye adwuma so anadwo konkon e de tuo bobo obi tirimu ma omo gi sika ni nyina kwa enti enye wa obi abewia no ya obi wo kan wo se ento wada ye nyina ebia na ato ye but yen hwe ne yen famla na ewo omayi mu ne eni dwuma se obi bewia wade a waye bone waye mfonso nanso ne yeso obi kuma obi fuma obi nkum ema nipa kro no bone ni mogya ni nyina no emeso awu tiri so obi nim da obi bewuo wanhwe ya obu na ma na wu no anhwe na won sakira ye won kwobo ho mpa ye na so ade enchi tim na ada ho wonu nya nkopon ntem wasem dwaneje okra nkwenti no se obi efumu a obi mfum kum obi mfum kum a obi mfum ya enti wo che kromfo a fani ko police station anasa wo chi obi a yesi edo amanfo so ane akai anom yewura maxwell mahama major enyakopon koso afa ne kransie hwe ba bia okodi nsese ne nyina no wo se wokobo oman no ho ban ekoduru akire no amanfo bi etiri mu pa wonya ya ekire no na enye tiri mu po ya na ye bone wa bla no so kwa wen enipa wo ho no eba yakum na wie esa na nipa no mogya no nipa ne mbone no ni mogya abeka wo de ne bone abeka wo de ho enti yesra musa wo che kromfo a ewo musa eya wo kai de obi dia ye wo a enka bia nka wo chi ne na akrampa wo to anka abeto abo no nanso ye hwe fa emra no eni dwuma na oman ne mra no eni nipa kro ni sade se na efatama me abe aba betena sentima ye fancy ase no na eduru baabi a me maame ne kan ye o se eya de nanso makonim eya pa Faustina ne kan ye o se makonim enti ebesre omo a duru baabi a instant justice no Ghana mamra no enkyere saa o kaya kura no yebenya na womo enso eye nuanom so atiase eye bibi na akoba ne saa amomo akwakodi saa ekuonim watemase enti so omo che kromfo a yebehwe se omde ni beko police station na wamama emra no ene nipakro adi mami abe memo akwa aba oba pa ne mpom te sei dia kani na abe asoye te sei Kristo adom ekoso yie pa adansidie no so ba bebre ayaresa no so yie adwuma sese me ho ye nko a sese de nyame adom me ho ye nko a ena eba adom ti bibia ekoso jo nyame ahode de bia ye ba efrew na obeka ye ho nti de bia ye di nkunim ye da wase ena so yaba owura kasafa ye bochira wo mai na woma wo pesa woji wo mo no hye wo mo mo ba so do machi besa on yare se da wo ye ya de bia di aseda ma odi Jesus Christ enti amen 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 ya mensa na mpe Abe Herbal Clinic ena sabrei wode na so ye eni enuru ankasa ne adansidie na samami ne ho onwanwa ye papa efiri se habai nim no ena ono so enim habai ne sa no ntino yadia hoduo pinua manfo bi entumi sa no fo ani tu Abe Herbal Clinic na ekoje wa yaresa maame na se wo bobo yade ba ku mienu miensa me de pempi ya me ka kire yetiefo se se wante yade bia kura kwa Abe ho se wante yade bia kura no a ya mka yade bia na se yakeka yade no yakeka ma na kwa kosi na yade bia ba ye no de wonte ase a fo ni kire mu Abe ho ho nko a na yaresa ho na maame adansidie no amanfo ba bebre kura ebinum kura se me ba me nya kasa na ka me mfrefre mu no mo kasa ba me so mo de omu nyai na me ka bia na obi afi no obetie me na se obedi adanse eye de adanse de nkaye na ndo obi se me nhya nkom ansa na waba na me se wodi ifa ma wo se me nhya nkom pa na me nkam me nya de wo se me ye de o se me mfa so eno na se ni sen that I say where man to me no afeni sika no waje me medie na me bisa so ofie fetch me de ne dia anka ye beto na se kan ho be kire no me no nka se fie ni kan de beto Sompa eni e ma me ya ye ni sa Sompa dwuma ye fo na ya ma tra mu free keke
Ah, what the Bama Sempe nipa for ana Sompa for. Sompa. Company ni nyina. Jichemu wom. Ah, say mo me ne mo hia ha mo ya hefo. Asempe nipa. Asempe nipa. Nipa na pen ho asem. Company na nkasa do wiska ntimi de bechem. Ajo. Say sana na ye pese wo dan wa no ma ne ye. Etika asempe nipa for. Me de mama na ka free rent de mo ntua bi. Eno light. Abe Herbal Clinic ma me wada uruma. Sickle cells ndi ya na mani wo ho yie pa every say. Sa ya de we na ne sa eden enkane no. Na no ayare sa no te say. Oh, ekwaso. Obi ama me feli ye. Obi ama me feli ye. Sickle cells no de wo ba 5 days. 5 days sickle cells ni ba bia biem. Ebia wa ankasa bia wo yare foforo bi te say infection bi anabi ana wo typhoid anabi ana wo ulcer. Yesa sickle cells ni bia na waba ni asem no nso. Okwa wo ye free. Ebo on so mpo edre de be ma no lo be ko no. Na sickle cells no ko na typhoid ko na infection ko na bibia. Okwa ne ba bi asem bi ani ho. Obi agi yensam da. Akada kura mo wawu. Wonya num abe eba clinic koko ene ni ndre keka ho na ha o. Yade suru. Enti sickle cells ne de ene the whole world do min kan Ghana nko. Ewiase nyina. Enti wa wonyi nie no nya na me no wo kasa. Wo nyale enti hwe nya wo hwe nso nya wo ba enti wo be ka chem se nya no kore. Nambo de bibia ye no no aba be so ahwe no wo hu se ye no kore no. Bebre peso mudi adanse me se mudi adanse me ntimi nkasa. Enti mudi amoma adanse ye ne nda do opemra. Do ogidie mra. Do opese ohuru nyame nsa no adwuma omra be Herbal Clinic. Dia nwanwa yesi eni ho. Se nyame adom me wuranom doctor from penny for baby atemase ama omo refer nipa bi mame ama omo nya ahoden because omo gitum say de no krenya kre Yesu ne kan ya no kre enti wa wo hwe me wa wo tie me woni bo bi sa na abo na bro awrade bi bisa because ma kan kire we me ho anya afi ne da wase pa Holy Heart nso say fofo ano so ba ye no na no ne ma me ba review oba o se ma me se de no ho me ni nyina odidi ho me ni nyina akofo boje do ba akofo ho me ni nyina akofo nti aja forisi me da ya na me nta hunu di kan wa hwa na ma chenye me ofusu na ya wo ne say ofusu say am pesa bi try short and ya ye no fu ofosu ofosu sa no de no de penifon beti ase ese kan ni na metam no so konti no me ka say no yare ben na me moso me hu nia menka kompono oh anu de send the simple thing and me ma wo fia na wo fia me ma nyina na firi ho anasa abrochefo nipa mienu masa on yare ama ya abrofo no kra nwanwa enti anu no de me ka cho say yade no nsro wo de fabra enne kra no na no ade ba ku bi na ba ya yesi ye mboswe de ye nka ho asem ye mbodini yi ese ni pass 7 last month ni pass 7 de he na mboswe se o ya mu kana ketwa bi jo me hu omo tie de omo tie ase eti se bibisa me cha se ensro kra abe ba krinki de hu he ya na mi sami twa me bi se rade ana ye mi ana erade ye mi ana se efiri he me nyankopon dia me kan se wa wo yade bia se me van se ewa ahodo a eba ho de obie ni ho an ho nton no sekesas ni twam a twere so ye na dwuma efom yade no enu so ye na dwuma ye wi no so a awo sese de o ma ye se de me to abe ni de bebrebe obi ama hombro boso me miensa minim de se obi bia na be ma na nkasa nhye da nya papa no waso no hu wa ma na se be ma ne bai no oba ne bai enko ade 3 months setie bia wo be fapa na wa wo no bouncing na wo bupa na wa wani beje se de ekoso bia mu kura so a mi ankasa san ye me won ne se fibroid no eba ehye o nane ma moja ntu ye be ba be hwe no na fibroid na eni hobiem eye me wanwa mi ankasa mpo eye me wanwa
enti se bibi se ha wentena ho obo ando suro sikan wo suro sikan abe heba clinic doctor ka cho se wa wotwa ahoma de mu asisi enti se no se de tie bia se etwa de to twene na woda ne bonu na me se bra abe heba clinic wo be hu amomade ne nsankyerene wo wani so bra na wo be wo enkwin na ha wo a ebe na ne boko bibia ni ho no ma ye de sikan ka wo se de tie bia bra wo de yarebone na me bod mintumi mbodi na me suro yi mpo na hawa fakuntuna ase bra ye be fakuntuna ase asawo yade ama ho ato ensansan na aguwo obo hodma na kokwe fifififi na si bebre ebia se kwa operation ye twitwa de me ka cha on se bra abe heba clinic de nyame te ho anopampai bono me pa cha obobodi anabra na wo ba na be bompa ye na wo bete ho nka obi se wa yare mfie numni ene wo ba ye ye bompa ye yo se me gidi se me ho atome nante ode ba ye san onum aduro bi nso nante ode ko ne so esu do ode ba ye ene so nante ode ko ade enti na wote wo diabetes wo de num ti ne keke ti o ye de abe he ba clinic da yare sa de aduane na no obi ba ye na poso nyina ya ne ya ofra brochire ne ba ye o si wa ya na be chance aduane bia onton fanko o so se mama na wensu na me so de tofa ko enu okoto no bebre no ade ko ye okwa wa wi no 1 week na no no ofra se mama na chese wensu ho anda ka kire wo free se me tena Ghana me nkwala abra me ko school me nim sade we sa yade Sompa na you can be say boss but me chen wo do ba be he ba kan ka me kire so aposo obi koto dwa ye ne yasa me kire ne sade na okwawe ye no enu anu no ne koto dwa na jai fisa wanu maduro am ka say koto dwa ne nye aduro biom ne hiama wo usisi ne nye aduro biom ne hiama wo na nyankopon abode ne mu no ade biara ye di kwaye yam no eye nipa huna mu baabi ayaresa ye nuane aye die bebre sa yade ebia wo baabi a esa se sa ho no wunnim na wo simide me num ndura akaka obenum ndura na wo yam no amasai enso na aduane bi keke na sese wudi ana aduane bi na sese wudi Sompa na 3.1 anu na nchesha se abe heba clinic ma fato me ho so se obi obeba be clinic wo no me kirewo me do chef de ma fide ni be kan kire me aduane wudi anyama aduane sese wudi na ahoto ebu okra na nya aduro nti obi a wotie me na wa yarea na wo hu de wo ye ho na wa num ndura na fe de wo sika asa bra ebia metumi a kire aduane a wo bedi a acha 7 days esesa wo yare na firi so yo na abe we no dwunsokrobo de mete ho asema che dwunsokrobo ne de esa ne enukra de nkatenkwan secretary wo dwunso akete so a ebu a na nkwala dwunsokrobo eno de yare no nko eno wo ba nkatenkwan ebi wo ho no ma ye di kan de aduro no ma wo bo akra aduro no ko no kro ba nkatenkwan ne wo magimpo na ejai na bo bemba bi wo ho no ma na so ba kra wo ho no wo ho ana ebia odwunso esiche yare ma adwunso wonu pressure aduro bebre ma adwunso wonu nduro bi na buru so etimi ma adwunso na ne nyina no ne se wo be ba be he ba kan kan ye be hwa de kra ye wo se diabetes adwunso aye ma diabetes aduro no ma wonu ma adwunso ni nyina bi jai se adwunso no anso so na bia wo adwunso ba ne buru so nso a eno so wo adura ye de ma wo eno so wonu ma ye ho na ya shaw roba kra se bi a doctor ne be ka se wa hye wonu ankwan do yi nti bi a wo fere a enka me ka che so de hye wo ne na wo ba wo kyena onum ye duro na wo ko kyena chi a obeyi ama wontime nyonso nso a se wontime nyonso so a eno so wo ba ya de ma wa wo be dwo so wa ansan wako amenese no so ahu eti abehe ba clinic sanchani na wona no abrante bi ba young man 35 years so ba bi ma metime nyonso me ho che me manante anante na obi a kire me e record ban hu fifiri oba na me se abrante wo boa wo do to edwe yakomo obi o se mama mi ankasa be se me fa ma confess ka nyina abra okoya odi mirika endo san ba ya o se makokwa ma akofro obi ama miska oji aduro na me se wokoya no mu ni nyina ansa na o kira ade akira o se ma be mami medi adanse ma frame na me kasa na me di asam we di akra
me see doctor si awo me be ma mo mpane sa ya ma bro me kan wo si anya mi na ka say me jimi be ma kire na wo hwa de a ko so onto na bo o na me so obi ya me no be ma no yi tani am be hwa kire say me de me hunu no je bi kura ni wakola ketu we say we na doctor ya duru ho no de na che say obi a ne be ma so pese mu pagya kese no so no anu ne de anu momu de no kura nyame anim ni edo no wo ho bebre nanso ansa na akwala be ye kese oye kosho ko no be ye kese a ti so sa ne yade okay efi say mama ni bi wo ho a oba no yade e hya no ho no wo de ba no wo pe be ma kese nso yade na ama be me yafon ebu ana be ma na on sheda nye ni paketu adada na mo yade bi ama na fon obo obeba no na ayi no ne be ma na se ne emua bebre adidi ho eme ho nyina ye kuro ebu ho no nso so ana ne prostate ni mu abiasi obo nso so obeba na sebi obaba so ajanu ma be ma na nkasa ne nam no ho no na ne te se kene no eti se no sa no wo ba ya do hye fidem ne yehu a ya sa ya de ne wie ansan de ya ma wadro no amu akoye kese anu akoye kese na anu anu no eti obiara mra wo bo ho na anu be papa bi ba ye osibi de me yare me okay na msida wo de ma me try ya try na me di na lab test kire no wo say I am sorry okay ya ma ne dro no wa ma maji kese no kura na no ofra me say ma yes okay me am de me ten ma penisa okay enti be sraw say wo pebe ma kese a bra obi o say 5 dro no man me metimi de amano agi mi sika nso so nya no ne ye ho adwuma ya adwuma onyankopon e be hira ye wo ho enye se bi onu amaboni nti ene ye se dro no ye dro no say nipa benya hoden nipa benya nkwaje nipa ho be to wo mo prekope eni nti mi sraw abe heba akeka fa ho ni agro obi be ka cho say ya ti abre hwe ya ti abre ne ye ka kire de oni nie ye ka kire de bibi ha no ye ka kire ne de no ho to no na no na me ka kire nkofo be ye bo mpa say hwe ansa obesi me ka ye shirawo asafo Yehowa wo ye kro na wo ho to ya de bi nkan wo ba bi ya wo ya ye pagya kan ye shirawo kro be rade na ade ni o na ade ni o na ade ni so okay Okrupa ofosio be ma ofosio ma yeshira no ba mu no na je say yeshira na je so kwa bi ho watimi ato sa anwom abeka rade na ade ni odi ene dabi se na ade no ba mu dia wodi yenko abi ho na yeshira insane Okrupa yemfa numbers ni tudwa ofosio be ma da say abe heba clinic I know ka say Kumasi Tano so Apatrapa new site ye kirem se odu Apatrapa junction na asoda kese mienu be mu se wadu junction so wo de bomode ne sane popo no no sane popo na odu nsuo no mu a twa nsuo no na wo sha se ofro popo ba ko na bo se hotel bi e wo nsabonkum so ne nifa so abo se signboard ba ko esi ho wo to wani hwe wo nifa so abo se asoye no wo ho a signboard ba ko sa esi animu na che se abehe ba kan ka asoye ana wadu no ne nyina mu ne ye de ahomabofo mienu ato wa ma se befre na waje nchirimu bia aka 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso ahomabofo emi no a ye beje oso ye nche na yekudi bronya awo no bomoden na ebra boso mienu akai erade be yen senchene okay mamines just oka ovarian cyst no mommy ehun adwuma do okay ovarian cyst wa untimi nwo onu kunu hia na nsu ni na asan ba brane huhuru mu ma awo na ebi kutantafo o mafra be Dr. Benjamin Shrao o pentafo 3 4 kra na fra be brana so 5 kra na de be ma o 5 wa bom hwe na oni ne abe ye o mami we nsankyere ni amopaso ye wa ovarian cyst no wako hospital mama ka cha say ovarian cyst ana ensio wa wodiem brane hohoro ma 4 days pepepe ye de adru be ma mo ahye wase
3 days na nyoma bi na be ye no eyen sankyerene nko a eyen sankyerene na nyoma be wo ye no etiefo maame no ne ho onwanwa diabetes so over time a odi kyerɛ mo aduane o mbedie o cancel o monya time so cancel patient owura ho kra na we are depressed kra na wo ba be heba wani beje nyame nhra abe Dr. Abe nyame nhra no enra maame bi bae no osu sa o pie no na nani age nyame nhra Dr. Abe na che se wodi osu ekọ Abe aso ya o sedie ne be pie yeah can follow sperm count so aduane maame di dwuma koko low sperm count koko ana obedie wodi nso a bebre obe won tafo na so America bra be herbal clinic Enuti Dr. Abe ne doctor na me de ba ko aka ho I am professor lawyer okay na o se no ye de he o de na ka ho doctor professor lawyer Abe enti di American say onyankopon betimi asesa wodi Jesus oba Abe heba eja fosu ye fan pipe no twato eja fosu asaba akwa kama no ma de say me ba otoso miensa de Abe boa ochira odi na woda no fete sabe duaba ajo me pese ochira mo de so oba pa ajo waware wawale na mo fa ne ntoso ye de ne beto so no be ye de ne beto so wa be mo ko ya mo se ye de na to so ye friend Beatrice Mensa Bonsu auditor penny noki de ya ye de ne beto so audit service Kumasi heya ajo enti ochira no mo fa ne ntoso akosi anwumne no we ye hwan no ye doctor ajo waja se jo ye be ye ho adwuma dada ama na nyoma ye kama Dr. Professor Lawyer Abe ena motene kano mami se ukọ tanoso apatrapa mami edi juma nwanwa so kama pa juma dia mami edie esewani ense kachre adansidi amanfo edi efa Dr. Lawyer Professor Abe wono enya asem ketwa kra edie bei edie ya die na opese okohu ayaresa be na apese okoje se ya moyare bi din na anwumre kura no a yefo ye ni enchirem ewo tanoso apatrapa na yenko enkoje ayaresa ewo Dr. Lawyer Professor Abe ho na enwoma enkonkan na yesi number no so amamode a na eye 0506 460208 0506 460208 ana 0243345392 na yenkoje ayaresa ankasa ewo Dr. Abe ho Dr. Abe ena motene kano wochina ena emma de nchen echira okata so ena emma de nchen kura yenkota no so apatrapa Dr. Abe ho na yenkoje ayaresa kamapa kanjin akala water Jesus within amen na said na matiasi kwa so na me kwa no efiri se na mifu se ye wie kanje na kala water eye ensupa papa abepiem ewo Kumasi kropoma kanjen akala water na sa kanjen akala water yi amanfo top papa se wo ba Kumasi a se nsu amanfo agi atumpa eye kanjen akala water se de amanfo agi nsu wo yatum no esewani ense ka kire amanfo nsu wo papa eye 8.5 9.5 alkaline we de enya acid asemo eye alkaline na sa alkaline no eno ene koni padua ni mu a said Dr. Otowobek kan ye no ekoni padua ni mu ya repibre biada wo ni padua ni mu kanjen alkaline water ebetumi asa yade no kama na awanwasemu a ewomu a ne se obi a nintrim asisie cholesterol no sade na gintrin na boso no se wonom kanjen alkaline water ekotue no se baka no ekona kotue no se baka no na emu ada ho kama na emoja no anya kwan efrise
entiri nankasa de eye moja na sa FSF mu na ekokoba se sade no ekoje boso a eno ene duru ba bia na ede pressure no ebre nipa no pressure no so eba no na wo betoa nananom ense do ano eno ntira kanje na kala water say yenom akala no yenom kanje no said ye bema ye yare won nyina dai wo ye nipadua mu nyina da ni nyina eto atumi atwa ama yen yenkɔ brema UGC Brema UGC abrewa urutu akwante pon so eho ena yebewu kanje na kala water na sansuo wei ena eje amanfo akagina mu pa sansuo wei ena amanyoma eko akonanim kanjino kanjen sansuo wei amanfo top papa yefra wo mo ahromatrofo so 0507 379474 0507 379474 and 0241 449191 0241 449191 na nyoma enko emfa enko yanim na bibia enko so kamapa Cement Seba Clinic yeko ni akwa yarisa ewo Cement Seba Clinic eye namsa yade ana diabetes gonorrhea na yeko Cement Seba Clinic typhoid otunite na Cement Seba Clinic say wakofo mfidi foforo kra edifra brochima mu aba wo dwonso yatwu moja no na yede wo efa mfidiem na yede wo fa mfidiem ansa na Cement Seba Clinic wode dro account wode haban enkoa ena esa eyade ede emawo na Cement Seba Clinic wono a ena asa akofo aduro bia badwa so a ye fa Cement Vital Herbal Mixture eno ena ahona hotedi no ye ka no agan na ye ka agan no gangan na soja ni de wo kokon de a e wo se wukuratuo na wukuratuo so a so ma mo ba no doso wo tuo no na bi ka na akohye nipa bonfo watumi akunkono sa na Cement Seba Vital Mixture no wo ye na sede wo si ekunkum nipa no ewo mpaso no mama ji wo mudi na de chi a mama mo kunum mo piafo ewo mpaso Cement Vital Herbal Mixture no eno ena amanfo eto sesei papa draso to biada ana baby eto habadro biada omam Ghana de adroi yeko ne yeko pabinto na yemfa miemia yenkyere wom yeko bebi ne yento said yebema ekira no pa ye yerenom ebema ye mo piafo Cement Seba Clinic ewa sokoma pon na woni asokoma pon rural bank no ena edi enhwani mu yefra wo mo wa homatrufo iso siefum kwan a 0279 356 570 0279 356 570 and 0240 616061 0240 616061 yeko na ye no D4 Samuel Prayer and Counseling Center eni enkomo kakra bi emra D4 Samuel Prayer and Counseling Center yeni enkomo kakra bi emfamra na enwoma enkonkan Cement Seba Clinic wo mo na yete wo mo kan no D4 Samuel Prayer and Counseling Center yeni wo mo eni enkomo kakra bi asempelipa dwumadie ena waso eguso a utie ewo Sompa TV Sompa FM 93.1 ose aboaji fosuo one na pamfo ena sabre yejeje omanfo tata ewo mafiem asembia akyerewso asembia kasa akyerewso aye sisisam ani apo menteme ho ase sasem we ena de bre asempenipa na yetumi adi ede abrewo ansa na yehye mfidie no ama enwoma akonkan no na yede ye story no etwa so ano no de oba no anya atrase papa wadaroma memo akwaba nempom te sen brawanim nempom te sen boko ja na udin edesen ufiri hin na baaye frame akwasi fori kransa kumsa dumase enkransa akumsa dumase enkransa papa na enumrei wonante se ne sei yo miwura no
wede mese me mamadwo baya boni bi anim me ne me yonku bi sane e be mfi aduonu di kwase abu wabu me na mpese me de na se me betre mo na kwase abu na ne sei wadaroma na wasanim amatie so atibi papai mi yukwani na so owe tabeku krachi wo nkransa oni panin bi friend panin komna kodua ofiri kumawu no tabeku manager wo nkransa ti mafuo me wo fan mama kombeni no asase ti ho na mafuo nyina wo papa no ne obesi komna kodua no ana na wo ko pension ti on betum asase no so no na mafuo ho no wadi chia me wadi chia papa no se me obi a mitumi yoku adwuma pa nti won fa me hye no nya fa me hye na kwara de me ti papa no so betum no wo hu sem yoku adwuma on so se ni maama no wu no afuo mu nti wo zo peku adwuma nti wo fa me se ono ani nu akuma tata no mo 40 years ana me no start adwuma enu nti okoje asase wo nanan kwansa hene ho e wo ba bi fro beboa no ene do no aso e wo akuma nkransa hene asase so ti adwuma bia wa asase so san se me ho na me ho den tobako adwuma jepaja adwuma bia no me nim papa adwuma bi ne se wo ba bia wo krasha me no wo frɛ me dinachi na makoye se adwuma no adwuma din bia me dinachi mam ne nante ya me ni krom me nim krani fie me ni wo ma me krom susan so ne papa fie brekum ba bia ye ba bia soma ma me ko me bia nti na me dwen se papa betima ye me bɔne nti okoje asase no wa yonkofo bebere ye dinachi okwa ofrɛ ne dikane idiotic idiotic ni wie no na adwuma ne sɛ no konkran ti nkrofo ndo asase na wo se menem ho odinti na wa frɛ me akose kopedi ba de fo kana kodua nua no na makodua saa ti mi dua nua no ma nua no ejina ye be ka de ono ho no ma yedua ye no ho enti mo ye ne sɛ opempen fo bi ko tena ho so mo nkoye adwuma no o mo ko mo adwuma ntena ho sɛ kom de o mo bibia papa nkro mo kan o mu o mo nti o mo nya adwuma no enti ohun sɛ adwuma na senti me ni an metima ya adwuma ni to hyɛ da be frɛ me de to me maame ne me de ne mabusuafo yin anim sɛ me nkonko ya adwuma no na daache manya bi afirim saa mre na me ni san saa nti no me wo abema baako ye frɛ no papa ne frɛ Thomas amio tiji amio enti me de me ba no to no enti me ba me no to nti no wɔyɛ sɛ adwuma no ka wuram hɔ no ma nkrofo kwa wi anua no atwa enti ba adwuma bia me ba bia me nyai na me san kɔtoa adwuma no so Sompa 93.1. Mako first one. Adwuma na kama no. Wa yonkofo di konkonsa kire ma pa me firi ho no. Ma mi gya adwuma me anu firi ho no. Yes o pa me. Second one mako third one there. Me ka se me kwa me boa. No so se ukwa me so ba ko ni hia. Me ma me yonko bi ama ho. Me nua ba me ma na ba wuram ho no so ba hwe. Me nua ba so mani ska. No ba ho no. Ampa o kasa kire me ne me yire ne me ma me nyina. Sa kwada me ma to nti. Oya dansi ni gina honom se debi kura o kwa buruchi o ba fa me ba no de na kɔ enti mi nkɔ na me nkɔ ye adwuma no mi de o sie ye oyo kɔ tena wuram honom Sompa 93.1 mi kwa mi ka je se tiki no de mi nua bi nka ho biem nti o se man tena o so be betwa tiki no mi se okay metena ho na mom se se ade mi ntim kom wom to o ma me bicycle mi de ye adwuma sa mi fie mienu na adwuma me ka je se me ye ne se me dua mango na tiki ni dia mantem wo ma nti debi no ebeba na tese me man kura mu school sam abro so nti ma me o frem say na dan fu water chima frem of akwase ebo a o ya mango no bi no de me ko chia no no say ama me sisa me amesa mango ma na me nye nursery na mitumi ya dia se man oni se mitumi ya adwuma no to ma me sisa mango ma na me ya me ne me ma ye de ba se kini ko wura mo mitumi twa da kru 30 miles in and out in 30 miles de akɔ ne kɔ ne samangui na mi dua banchi na mi dua bɔde kwadu nsuo ho nya dua no afa enya be 2 years no na sɛ amango no ayi kama ɛna ofa kɔse ebo a mi frɛ papa no sɛ amango no ayi kama wie ɛna o ma mi sika kɔtɔ adura de bɔ wudi side mi de bɔ asase ne saa na mi hyehyɛ so mi dɔ so mi tu nua wɔ so nya mi wi no mi sika mi pra asase no mi tu amango no mi ame pege me ne ma no ni du amango no nyina ye du awie ena o fa kwese bo anzo de mi ko ja no tembi o behwe machi se me ye adwuma na na se me nye enti mra me be ko me ka je se ma comprensa enti sika sem kura no de ko sini nkrofo so a me nsanka to ma ono a di machi di mi ko commercial bank nkransa ko bi account so ma me
enti ade bia maka sɛ mekoto bia no na ɔde sika no ato mu na makoyi na mede akɔtɔ na mayɛ enti medua mango no ma no duru baabi no nyɛ deɛ ɔma baade no bio Sompa 93.1 local one no ne biduaeɛ nti ɔma no ɔma ɔfa kɔsɛ bo abɛhwɛ na ɔfa kɔsɛ bo ama mmeranteɛ bi bɛtwitwa so nti ɛnya bɛyɛ sɛ 4 months na mmeranteɛ no sa de akɛseɛ no mango akutuo no ɛbɛsisi so ɛma me nti san sɛ mɛdi kan adua ma no asɔ asase mu no nti no ɛma mango no yɛ nyini ntɛmtɛmtɛmtɛmtɛm nti mu ara no ɔno afiri aburokyi bɛɛ ɔbɛhunu amango no no o ufuru wayɛ adeɛ nti san to afuo no so no misa gyi sika kɔtɔ aduro mede bɔ asase no ne misiesie ya na ɔma fɔkɔ sɛ boade nɛsɛ no bi bɛka me ho ne misa dua ya nti baabi akura mu hɔ no ma asase dɛ ɔno ma medua no na kyɛ sɛ madua hɔ ma no asa nti tiki so dam fifiri sɛ na asase bi so da soro saa nti mekɔfa abayɛ bi hɔ ne yɛdɔ asase no a ne mede amango no yɛaka ɛde kɔ hɔ ne medua ɔhɔ so nyinaa nti ɔfɔkɔsɛ boa ne di m'akyi ama no yɛ afuom no akɔsi sɛ amango no soɛ nti mu ne papa no bɛ bikɔ papa no ba mprɛnsa ɔba a ɔne ne yere kuapem ni ɛne ne ba baako wɔ nkran ɔne ka ne kaa na ɔmo aba adwuma ma wiye hɔ biara no papa ba ɔbɔ ma ba so yɛ bibiara ɔnka asɛmmɔne bi ankyɛm nti anadwo sum koraa mefrɛ no a yɛne tumi frɛ ho di nkɔmmɔ bibiara na sɛ bibiara ni ntɛm nti mmerɛ amango no so wie a ɔbɛhu yɛ no na akɔhyɛ bo a mɛyɛ bɛte amango no bɛte amango no afei ne mete an sɛ wagyina amango sika bɔn ma no wɔsɔm sɛ menkɔ ɔfrɛ sɛ menkɔ maame bi hɔ ma no ntotɔ no ɔma mfa me sɛ menkɔ maame hɔ na adwuma de ɔde ahyɛ me sa sɛ menyɛ ɛno nti wakɔ bia ka so mbi sika sɛ mbi bia de made ato mu akyi wobɛɛ kora no sɛ menkɔ bank biem waa sɛ akɔyɛ mɔba mɔ ne di ma me mede mehia me bia na ade ato mu nyɛ akatuo o mepɛ sika kɔtɔ aduro deɛ mede mebɔ afuo no ase a na wɔde ma me ɛno nti ɔfɔkɔhyɛ boa meyɛ bɛte amango no ɔma me sika na mase me wuyɛ ne ɔma ɔfɔkɔhyɛ boa me 10 million nti sɛ sɛ sika no wɔde to bia anim sɛ mase wu ɔma me 10 million no memekyɛ fa na wɔde ama me nti memfa ne nua bi bɛtoam hɔ no memfa no nkɔ maame bi hɔ na ɔnkɔ bia councilfoɔ ama ne nua no ne mekɔfa nnipa no kɔ bia council de ma no mede metoa mɛyɛ m'adwuma menkɔ baabiaa afei mewɔ no ma na ɔma aberanteɛ bi ba hɔ sɛ mɛboa m'adwuma na aberanteɛ no bɛ saa mmerɛ na nkwansa hene aka baabi nti meba yie na mekɔ na ɔmede moto de mekɔ hwe ase me prepare serious nti mentimi fa yadeɛ no menkɔ akura hɔ nti mekɔ na ɔde aberanteɛ no aba sɛ mɛboa m'adwuma aberanteɛ da mede me na kɔduru mede me yadeɛ kɔduru akura mu hɔ no ma adeɛ obisa me yan sɛ papa no sɛ ne tuo papa so ɔkɔ no wɔde tuo ma me na ɔno ɔde asase no so plan so ɛka me ho sɛ ɔma bi a meha me akura so no sɛ makɔ ne ɛtɔ so mprɛnsa nti ɔma bi a meha me ampaa so mekɔ no bia nso a meha me da kɔsi sɛ afuo no bɛwie ɔde aberanteɛ no bɛ afei aberanteɛ no bɛduru akura so no mɛda bia nkɔnkɔnsa papa meyare no na papa yɛ afrɛ mewɔ fa me maame no mɛ hɔ nom mekɔ a charges bɛbɔ me no biaa nso ani nti ɛma me frɛ maame bi wɔ ha papa no damfo paa no maame adua na sɛ yɛhyɛ adwuma no so ɔne ne bɔ hɔ mmerɛ bi nti ɔno a mɛhwɛ adwuma papa no de agya me a mene meyɛ no mema yɛayɛ asase no sɛ 95 acres mu 40 acres yɛ teak 15 acres yɛ amango 20 acres yɛ cashew agya wo na ayɛ ne nyinaa wo nko a teak no ne wɔno yɛ bi asa na wɔkɔ na sɛ fo 95 acres ma yɛ ne nyinaa so adwuma yɛnhwɛ ha sei sɛ yɛyi teak no firi mu a mango no dua ha ma ne acres mango de ɔno a bɛhunu yɛ no a na madua ne 15 acres ɔno ayɛ krataa ma yɛkɔ ɔmo yɛde kɔ court ma ɔmo bɔ bi wɔ hɔ nom ɔmbɛkɔ tapo a ɔma me yere sign ma me ɛna ɔba so bɛgyina no ma abrante baako so sign de ma no mea na meyɛ adwuma no bia ni hɔ ne bɛyɛ adwuma ɛna cashew no so mea na meyɛ ne nyinaa tik ne nsa wɔ mu aduaba bia yɛ woba kura hɔ a kwadu si hɔ no mɛsisi nso ho a mede firi me kurom ne kɔdua no hɔ nom woba no hu sɛ abɛkora na pɛɛ fam ɛyi ne bia mekɔ na medi afo no agrek mɛ no kora ɔbɛto no deɛ nyinaa me na pɛɛ asase nso meyɛ afo apa yɛ nyinaa nyine ma ama ɔmo ato ne nyinaa me na ɔde homa ne nyinaa pa yɛ kube ne nyinaa so abia ma me bi da agya nti sese deɛ bɛɛ paa na mo ani bra wo de abɛdan ani bra sɛ ne ɔyɛ mbia me fra a yɛsɛ me ma ɔno amra ɔno abɛduru ɔbɛba no ɔpa me nti mo akura mu a meyɛ adwuma no deɛ a sɛ da no mewɔ hɔ ma no wafrɛ me fie sɛ memmerɛ fie mekwa no de to me wɔfo baako anim sɛ ɔmfa me kɔ me maame no hɔ mekɔduru a asɛm papa bɛfrɛ ne sɛ
me say kura ho obechi me me say bone be ne boga no o abrochi wan mo kai shunu kura mi dua kura no ni ha o ma adam me say kai shunu kura jina sase no so o ko ya say me dua kai shunu amango ne de ba nanim se me say de be ntra obechi me kaka papa no de akotu we ni me say obechi me say o madua no ho no me de me ko akofa aduane na ba me ko say me ko fa aduane a aduane me ko fa be di no masa na afre mi ba ko se makotwa bode so minya mi dua ni nyina ni woni dua me bai dem bibia o nyina papa pa me dua ni nyina ho woni mi di mi kotwa bode mi dua pe me na no ho ne je abi me na no ne se no afre mi ma me se mi sekura ho a obeche me ma me kra na odi adwuma na yo mo anya krata bia krata nya se me ba no ni nyina be adwuma ni ba wie no de wa ye krata se mankwa se ne o mani pa ba nti o mutan mani ti o peso ya se me fre kura o nti o koye krata se mankwa ya adwuma no a adwuma no o ma me bi Sompa 3.1 krata no sai a me gidi kura ko kire o di boys bia bo no ko kire se me krata ni me be du fia no wo fre se me se kura ho ma o be chi me na se o mi so adwuma na ba wi ti o ma mo pam me eti se die ne yanyama ho eti de mo yama me se o ba ye o no afre di nwato asi nipa no a o de me fre kura ho no so se o fre brochi eba enti nsem ya si bia minja ma nka no ba e be solve problem ni na amene fro enti ono abe ba abrante ne ba mi fie be ka se mi sa kwose wa ya ade ma ba oni bia ni hono ndi mi kwa kura ho ma ba nti wo no ma mi di firi abrochi be kura no e wo ka mu nti wo ba mi ko hwe kura ho aba nso wo ko hwe aba me ba be yi no ma na ma nso we ndi kobra na wo ba wa be yi ma na me de adwuma de jambia ni se ma yesi bi bom charge kra ma ye madwuma ti o de ko aja se krata no we krata no ku ko bra enunti de ya ni se papa dana na adwuna wa nko ade chen wa ba se odi tue jam se me fa nwere mo nti boga wo be bi o ko ha ba betakre ni fa tue no ma no wo de mi nya ba ko kan no be ni di tue ni krata yin Sompa 3.1 papa kwe nipa no a okodi adanse man se oni krata na ekoye no okodi adanse de man no wona mi de di adanse ma me edu opam no mi tuni mi se papa adwuma m koye no wa pam you na me de na me didi mai bibia enu nti wasi papa no mba ni phone so edi mra na adwuna papa be gini tue awia no ade chen wa gitue no sa brante no na odi nachi obe no ka che no se mi di tue ma wi no obi san se kofi tue no a dan na me ma ko bo so akura ase no wa mo ni yi na o mi se me kwa mesa bo ka foforo na mi nua zo aka ajem bo zo aka ajem se o papa number ni ono na ho delete number fu ni phone so se na wo so no akwa gimedwuma no a wo ye de ma papa ntene to manim ade achi ya no wa frem se me nko ma papa na akwa aba mi se me nko di wo de ko ma na akwa aba na wa gine dwuma firi mi sem ma se ti mi wa gine dwuma firi mi sem ti me nko ti ko ma na akwa aba bra ono aka dem so akwa aba ti mi hwa na kwa wa ma be se 2 weeks ni me ni mi de mba ba ko ye de taxi ne fa pan mu pa ba ko kan ho so me nko ma na akwa aba ye kwa ne ye ko ma na akwa aba ni ye be ye hwe kwa ye ko ma akwa aba be ade achi na abranche na me ka se o ma ne sign krata na man wa frɛ me maame no be mi sɛ papa sɛ me ba kura so me sɛ me on chefu mfa me de ma me anyɛ saa o ne ka si mi krom kura me sɛ ne ka me kom ne papa mu pa no kwa mase so ne no kwa me kwa man kasa me ko ba abrante ne o me ko me maame no ho no ma sɛ mi sɛ kura wo bɛkye me no me ko no ho ɔno aso ma ne adi nwa to abram sɛ wo ba me ko sɛ me kwa kura ko ma papa na kwa ba sɛm sɛ ne wa ka kyerɛ me ndi no wo frɛ papa no papa no sɛ o da bi ufori be wan kasa wanyɛ hwee na mi mom de adwuma wo ye bia no me so wa na adwuma wi na mo afuo no de me ma no bi aye boga no me ma no na mo na die no wo ne krata die no wo so krata we no ai mu nsɛm ne bi ne sɛn mu nsɛm ne sɛ adwuma no de me ma me adwuma wi na aba man fa ba no mo tata me kura ho me ne sɛ krata no mu nsɛm no o se afuo no ba ye kem miensa ba ko ne de mienu na sese man ko adwuma nje na adwuma sɛ ya oni bibia na sese mu achem sɛ wo wie masa o so ma me afuo nso wagi film sɛ me fie mi odidi o ja mani pa bete baby bia ndi mi ko akire mi sa ko akura mi sɛ me ne me ye san ko sɛ wa ma fie no ne me de ko sɛ sɛ adwuma na me ye ma ye no sɛ mi sɛ afuo wagi am obi fie mi didi mi ye bibia wo sɛ nchemu mi ensa on fa me de ma me
nti on chen family de aba de me hu me de ne ese o de ma me no na pam me kura so no was one pam me se nipa o ma pam ni ye free the phone so what man ya wa no uma wo free me kwa ne ma me ho ma o pam no aja for ye enti ese ne tintini tete mu nyina ne sai ni tete nyina se wa ba ma busuafo nyina ho me ya tena se ma ye medwuma ma wi enu nti o ba me 100 million 20 years no me ko ye adwuma afuo nso ne dudu ne ya wa twetwe no krate so no ye be 100 million no o ma 50 million na 50 million na metini year na chese wo ma 100 million titi sika no a na chese afuo na mo che no mo cha na o ma bi enti wo fa na afuo na wa ma 100 million adwuma wa ye kase we nyina 20 million no me marketing kitin nkura ntia me de bedan mo se mo nko hwe bi mame jo adwuma ma ye mo nko hwe bi mame na mo ka bi mame atise no wasisi mi na ne watermelon kura ye ho aja wadi asi odi asi ni nyina ne se obema 100 million na afu na mo chende o fa na afu ye kwa computer so adwadie emra na ye hwe emode ba producer abo afa papa boga no na yenkuti na no mu asem asem pelipa dwumadie na waso egusu awutie no na ye kwa computer so adwadi aba nanso eduru ba bi amfidie no ya no mo so omobu afu sawa edi enso ne gu friji mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu friji mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsu ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsu ye nkwa na noa ne kangen akalan water e ye nsu a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu badafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pesu obi so hwe no wasesani nsu a wonom no kangen akalan water na obahunu no kura me ka no pa kangen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti sa wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kangen akalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kangen akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Stopped. Emrenu ni Sharon Sonsa 2022 FIFA World Cup no. Jumadi ne po modena shase on the 20th November 2022 na call Akwakowie on the 18th December 2022 na ne live commentary no Everball radio no so commentary emu eham emu edeye pa na de brana mom no Sharon Sonsa ne ope analysis no ope de mu ede mu akona Everball live on Sompa TV the coaches akuku dama omunim de ne beba and after omo eba ne ball mu a omunim se de niam city no and e de omo ba ababe ram na boa amane ma etimi adaye pa tike ho ne yina nkambom na dwumade no entimi enye krabe hye no so se France e de Kylian Mbappe ba Portugal de Cristiano Ronaldo ba Brazil e de Neymar ba Argentina enso e de Leo Messi ba na o my Ghana yenso no ye wo Andre Dede Ayu oyo sign na fe Thomas Partey ye de omo nyina ba ababe jam na boa mane ma koye pa etimi e de ama dwumade no e ba wa boboa no on Sompa 93.1 Sompa 98.9 Sompa TV no Sharon so se Predator win no e be ramti a chede bebre e be kwa de ama ya hwefo ni etie for Sompa 2022 FIFA World Cup ebe krabewe. Gifted intelligence akawa ho biamu o wo mo mantete efa nnwuma ahodo ho ama manfo tumi di ye wa brabo mu empo de woni ani da so wo be master enti wo be bia waso se wo be ye adwuma for nature gifted intelligence for aso ye na fa ho ko se wo mo training nim wo mo ye training ahodo bi te se air condition installation CCTV camera installation GPS car tracking system ene nnwuma pi se wo pese wonya sika free YouTuber fa ho ba gifted intelligence no mo nchira wo kwan no be fa forms 100 Ghana cedis wo Sompa FM
front desk. Training fee 300 cedis. Eno ano no na nso asi yedie kwan so. Gifted intelligence asweye ewo Sompa FM abansro na se. Upenchemu bi afre number 0249 942 842 0249 942 842. Yadru obiemu adofoni adofo gieni na yebusa se ewisia no ejanka no okrani no Bible say nyamesom papa ne se obi hu nyanka ne ewisia mo enu ti na tara one media yawo sompa yede sompa chede ebre enyanka ekunafo ne ewisia yesi pronya ye hwe ekunafo enyanka ne ewisia apemba enu ti di trosro ne kosma me kan ho na fo ani kire mu wosom ye woso ame na ko kire anya sa enipa apem no so pe gate ni mu atu ebusuafo akofo nsanso nyame ani katenti ade bia wo say ye mu anwa ade bia ense provisions won so fabra na ne titru pa ni sika kade ye nyina agu na ni wonyame nkwa apam na afefo fro no aye ko wode peye pampa Tara One Media Sompa chedi ye momo line 0598 559802 edie beba ye Tara One Media ana Blessed Foster ebia na wo achirichi wo ne me bia pese wo de beboa ye na wontimi fa ma eno so aya 0244 834838 Tara One Media Sompa achedi afie enyanka ne ekurafo enwisia ne so wo mo pediti utie ya papa wo fori na asem a wo kan ya nyame ne nokura nim ni ye ya rehosem na mmom asana ye ne Thomas George ameyaw ono ne boga na wo de adwuma no ema wo fori yo ye no asabre wo so be ma no 100 million titisika no na mmom afuo no de omano no ye kwa odifo Samuel hwa ba ye ba ye ne papa no edi nkomo ye chibigu mpawa so na yabo ama manfo atie Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye bremu Odifo Samuel Prayer and Counseling Center onu kuto ene odifo a oba santimam ha papa wachiti papa amanfo fira chinchin ni pinchaye ene omo firi enkran omo firi voter oba kone nipa enipa na wan kontem a unya babi kura na watia Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ehonkuto ena akwankyera emu ohwam akwankyera a wokototo ho nwoma kete ene so fom ata na wade srade a wode ko ye no na kropo twedi ampon wonam Odifo Samuel so na wayama da eyeka na promise and faith enim gwase bi na manfo di edraw yade bia se be mpraduasa oko asupiti no yase emfa nkofie kone kwawu dabi Odifo Samuel say bra na sayade a dokotafo apamo no yade we entumi enkonkoku spiritual marriage how eye call to asem adwuma wunya bi nye Odifo am wonya bi aye na eduru ba bi adibire so aba no so a eno so akwakoya asem ententan etekyereo ama wo abrabo no aye kobesie unhunu so ama usike kura wo kura no wadwuma wo ye no upegu botomu a na efifiri gu buru aboto enye mada enu ti no Odifo Samuel say bra na sa kwante ode bema no de ebema brabo no tisi so a uhu de wo ye edan na obesie ka wo beto se wudi dwa so sika no entumi enhye emfa free won sada biada akwankyere mu ohwam ena wode ma Ejaba family house ena odi ni djuma ahemboboa no ene udura ahemboboa no traffic ho a omu ye nkomia ni nyina da ubusa wo mo se Odifo Samuel Prayer and Counseling Center wokọ ho a omu ba kyerɛ amanyoma bia esefota se Odifo de be ma akwankyerem na ho atɔwo no wo de be ma yekɔ na yekɔ gye akwankyerem ohwam na yedwadie entumi nkoso wo ba wakɔfa nyoma fri China wakɔfa nyoma fri Dubai pronya brei enkonkoton nyoma nkobaka o Odifo Samuel hoi enkonkoton nyoma moka kra yede ani kokyere wa akwankyere be me yato ya nyoma akwankyere be masika to ya bagi mu a obi antumi emafamfirim yenkɔ ne yenkɔgye bi ne afo nkwan a yemfra wa homatrufo iso 0504 588454 0504 588454
ana 0578 405519 0578 405519 na ni mienu we ofre na se ni mienu no eyeze enko na ekokra na please try again later frɛ number we ka ho 0265 441995 0265 441995 yekɔ mensia hembobu ano yekɔ Agya family Ajaba family house ho ana odi for Samuel odi ni dwuma yekɔgye akwankyerɛ mu ohwam akwankyerɛ papa no no na nyoma enkonkai emfa emayen yene Thomas George Ameyaw ono ene bogano a wo ma papa yi adwuma yi na chief producer no edi nkomo no ye chine ne bi egum power so yenkotie no Sompa 3.1 Maybe officer ye me interview my elite na esa me timu ye ko because me pa kusunyan sisia nti ya we ya kasa ya nyan manyesa ni penyi kasa jaje usire papa ka se kwasi forse me ma bon wi asema ya papa bebe it is a radio station of so gumen ma se a obi onim obi anaso obi obeti program bia no ofrin kranza demo ha no me ko ti forase otim kwa ahead baga mpacho wadaroma oyonko no de na wo wone ne ntem se de wo ka sanya fu asem no e ya sembe na wo wone ne ntem mi sese me manu hwe ba fusu e ka wa bom ya sase we su no ma hwe kwati fori ato pumping machine manu me so wa da dia na brand ntem ha na be ye wo investigation na be hwe na bisa ntem ha se bi kuafo e wo ha bisa obia se kwasi for me relation for all this years esika kwasi me ko trabrechi papa me dan ba ko pa bisi sada na sana na me ko dan kitchen me sika nyina be dia fo wem be fa asase adwuma man ya da ho sisi am just e bo me dan kura me to hu am yen kakra klase de akura mai sisi mai mre me so metime nya bibia di viso enti me kwa process ya enti se aje wadaroma ne etie ne on se 7 preduasa mpenufo se kwase bi o kwase ne miani cruise ena obi enu ho obekọ police station aka na asem ya da he ne obeka ma na yede sa ne mo investigators no ne behu sa asem no anipa na ka na ye no kre ana asenya no kre ena wo na wabeye sa complain nti na mafrɛ no de wo horom no e bi amene ne nya afuo no wachire mama ye so so wa trama sa so ye fu na no bae ni ade a wafa frɛfo we mu a wonti man fan hye dan kora ba kompo no dan me ka kire no woni ma me no ni papo na busuafo ni so ye da paafo se sa twi ne kana oti ase a single room wa tan ho ma na bu afu no na wa ye ne dada e na wo be hwɛ so na ma ye bi papa me so se o pese Ume kasa nsomu adaje dia momra yo adaje se eye den ase wa na ye beba ho no na ye wo so ne wo kasa anya me so me pesa mo ba don't even come to me straight mo amonye mo nearby ye be investigation but one kasa ye pese ye che bibi fi ho se afuo no wo ma ne yam ye nche ana se wo ma ne yam ye nche me ma ne yam ye nche okay Kimbacho mi komi tukwan so wa wo se si ana me ne ayi ono an cousin crack asase on kan send papa kuma say we are sorry because penny ono an ko so ba me na so ha on ti apo nam ka say on ti apo ami ame ba ho mi ame ese ku sunyan my elite nti ni di mu enti wadaro ma me da se pa say wo pentem so wanyam to wase wo chemi nsem bi mu na chese according to no dia wo so wo ma ne yem yenche bia enti afuo no na wo ho no mo na o ye se on hwe so e ma na wuntu anaka me bibio ye mitu anaka na wuntu anaka tese o ya afiba ba mi man bibi de duru ba bi ono an san krata se onti mo nya afuo no because mi se no so wo krata so kita mi se sia to ba mi sa krata no be chiro mate wada o mana wutu abosu me bia na tu anaka se nti anaka mi venice ka bi o hia
na utu ana ka say na anasa na nye fix Mrs. Kebio here be anam the gram and your fix na me ka say we di me hu ni masas so ebro so the more I try to say mo mu no Freddy amo am na ntu na momra but I just we dem enidi whatever ma uti me hwehwe mu de me hwehwe mu na wo ama kasa na me pese me ti bibi free won me ti hwehwe mu de se me pedra se ni mu adwuma ye whatever ma that's big. What do my conversation really say? Your friend of Sompa FM ni Sompa TV station. This is station man. Sompa FM, Sompa radio. Sompa radio. Sompa. Yes, Sompa. There be Sompa radio station 93.1. Maybe Ansana. Hello. Hello. Boga. Hello. Ansana minja wono. Uwo nshishe uwo sika bi de mano anasa uwo nshishe na fonu wo yana me plan makuma bi se me cheni bibi aha o me man 1 billion kra ompe na me say okay nti ni papa no eba ni papa nua no friend tanfo ni papa nua no because he is ka de mano o say 1 billion kra me the man is not enough for him na mpese ni papa hwe adwuma kwasi for aya ono o say 1 billion is less for him afunu ya behwe ni video nyina wa me phone so ayo say cashew ne abe enetic ni nyina ma behwe ayo yeah ajawuti aje me behwe ye no kwese check afuo ni ade da ho no mo ena beze hu say say kwasi phone bi atikra na okay enti na mabisa wo no elsa nu nti na ma na mi amade ansa na mi tu kwan na kashi ni ni anum ne wo fanum nyina me bopa obi obedua tik no bia mi tua ne ka ye ba mi tua mo ba de ye beduru ya anum atu obi aka kan bi sa kwasi fo so ne bia tik no na ma bia mi tik ansa na mi tu kwan wadaro mamango no so ma say how that aja wo me si ma yele ni ko be nti o de all right me fa wachi mate honi asem no mango no so aja wo me ko baabi na mame yabua paper no a Thomas George Ameya boga no eni aja foriye no kenka baabi kakra mame hwade edoso nti ye bono tofa baabi ehia no na esoro de ne ye an agreement note na essentially ekrata ye da was said this share crop agreement is entered into this at Nkranza Municipal Town this 14th day of July 2020 na just say 2020 in film mienu ne aduo no boso menso nem ne da na to so dunan na wo yes akrata we say na eda yewra Thomas George Ameya yo wo susan so ya no wa ahafo region ono na klata na kire se wo asase no eye ne dia na yewra akwasi ofori ya ono so akumsa ya no so ewo Nkranza Potem wa wono so na eye caretaker wo hwe asase ne so anase afuo no so na enne wote ase no mo a all complaining na terms of agreement a wo mo eye no mamen kan so kakra bi o se the farm owner Thomas George Ameya have agreed to permit one Akwasi Ofori of Ekumsa Domase the full responsibility of his 40 acres teak forest. Yes, a teak no mudia and 40 acres or the amanesa one share and 20 acres of cashew farm. Now it's a cashew no see 20 acres and watching on so no 15 acres of mango farm. And also so ya dia wotimi e de man no na ese miensen e na me boso teak no 40 acres e na cashew 20 acres e na fe mango so 15 acres e no first one na mayen tuamlika na yenkwa hasenom na ho hye no wose ka bia wafuo no ho bia no wono Yewra George Thomas Ameya no na bebo aha na yanko number 4 no agreement you know so was it the owner of the farm reserve the absolute right to keep in his family members what or blah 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 yanko hasenum aha ne hia me pa was it the owner of the farm reserve
the absolute right to keep in his family members and other persons he consider fit to live on the farmland or farm produce I harvest shall share in the ratio 2:1. Share no 2:1, where 2/3 goes to the farm owner and 1/3 to caretaker. Okay. Eso mu chew miensa e family no kwa afuowura ho na emu ba konso akode ama enhwesone a wono ye rofori no na kwata kra no de awade twa to ne say I also state that I am the sole owner of the thick forest on the land. The caretaker Akwasifori has planted about 2 acres of teak, of which he is entitled to 1/3 of the proceeds. As only the nkan ye ni teak teak ye fo no. O the nkan ye nemom 2 acres of land Akwasifori ebeto aso ye ne de. Ono no ebechemu miensa na ye ru Akwasifori afemu baako. Enti teak ni nyina de wo se ono ane de nemom 2 acres bi ana ewo ho no ya obeto aso no eno de won bechemu miensa ono afuoru abefa mienu na yewura afori nso afemu baako nti no saa mango ne ade ne de oso mo bechemu eno so miensa 2:1 ese mienu akwa afuoru aho baako beko yewura yi ho enna tiki nso a yewura ne kase odi nkan ye yansa na woko no na 2 acres bi wo ho a asase ne nya so hwe yewura afori ne kwaye no enna no so state no ho se wonum bechemu miensa ono boga ne de no ebefa mienu no ono so yewura yin so afa baako nti no de wo ho no Ajafori paper woni papa ne sensan e mane ba ne bi jawa o sendi fra buchiri ba ye krata ben kasemu no ai ono ani san ono ani ye krata no papa no a papa no ani ye krata ntu onim se mo ye krata we ai jo o ti bi kura woni ho okay omra sama Fosho. Medasi. Many yen conantem. Mamanchia, Massy, Aja, Osequaju, Ufi Ostra, Nabudin, Evangelist. Our ba, Sammy would tear then, or Fanny say, Sompa 93.1. Dotte, Sepe Dotte, Yamanaquaba. Aja. Ose kwadwo se o abruchire won no ma yesi wa Ghana ha ameya ai me cha de me cha ne se ono ofra abruchire na jo nti ontie otie pa na idru bi abruchire fo ya wo nte ase nti ono wo kasa Ghana fo de yenso ya beka ne se abruchire fo ni mu bi de nti aso ya mo akwa abapa wonim ofosu Sompa 93.1. In fact, me raho. Na semu ya mama kai papa bi a okodo oya apatres ane kana na. Empatra. Na bo bi ko ka na se nanka ne nanwo ewuro ye. Ai. So be ka sa case na. Kata chao tini suo. Mpa. Kata chao tini suo wa fidie wo so. Chese de ntia mama ka sa ne se. Ahiafo ya se mo mobo. Ade opa ubede na de disikani bi papa na sikani bi papa ko yes ade we aye den hwe ade ye de ba fidie sui afuoi hwe aye fidie su kura no timu se papa wa ye aduma ye be sese ka mo de ye fu no beto TV no so ofoso mama nka asem nche ye nuanom asabi ebinim a omo aburochire ene ye nuanom a ebi manya sika ewo Ghana ha Ofaso mayanka se bi nkyere wo mo se edumre bi o mo ma ohia eye ya na nipa ye nipa hwe ado akwa bi so ye de ha de eye punishment o ye ne Ghana ha de ukwa brochi mama farmers eye sikafo ba ye ne ha de farmers eye punishment because akwa ko school no di boni a ye twa ado ama no ye se ye punish no eti so obi atima ye sa mfuo wei ama na ba te se de tiefo mu hwe ahwefo mu hwe nansa na wunua dua efiti nkwalabrem emedu se no awurade nyankopon kra na ne enhoho a ene nwa bi ye from memena ene no doa nti se de papa yi
a wo fira broche na bibia nya ma wo san ye ma bufu kura ne se se ne ba bio se hwan ne gina ne nche yo ma me ne kasa ei ko cha se do to bo abod no ne ho nya nan aha se wo tie record na e ma bufu cha bibia ma adi asem na wo ba be kacha papa yi ye fa fo ne ma adi asem na ba be kacha papa yi na ya me ya se producer ne kasa no paper no was na person go busa ne se anyanya bia mo ye paper bi ba papa na no asem kwa no akele asem no wacha se papa oni ni re wo koma papa 100 million na papa en kana no ntum a oyin ya wo oyin ya papa mo se friend se papa no Thomas John o gana wo so pentem wo ko baby okay se bia so na kuta yi nti wo ka mu hwe no se ye exam sa papa wo tie wo twa na so wa fail e wo fo no me be se me busa tiefo se papa ye wo tie na se ma wo ka ene pepa ye se ma wo ka se ye exam sa papa ye wo tie ya mombro wani ye wo tie ne yire ene ne makotra sa bi nwuram na de ku mi kwan so mo sa baje etu a wo sa de bo ne ho ban ya baje wo se gira ka kire papa yi se wa mabra chezema obi wa mabra eda ba ku bi ebu ye wentima ende wo fa ho ban papa ya ko kire nsuom afuo wem adi nsuo de awia ene de wo be ka kire ne se e ba wie ya dan na katacha o ka se bi na mutedie wo se ka banya nipa da se no se ha nyakopo se ye ne yeso obo nipa wonu no so obo nipa wo kwan bi so ye ne bibifo woni obi aye adwuma no kra no watima ya wie no otua o kakra na ye dai na ye ne ya ebini papa ya kwatre ne ti papa yi asema ka papa panimu pa sebi mpradwesa ye busa sa akwashin wei wo se didi papa yi kratam na sebi do onim ye do poto ye o chi so di bom masa edume bi na wo tino ma bi se ya ni wo hwe na peso keka sam ne ne afidie o so ma menka sam e kwase bo ti na te ho nipa ebu nipa kwase ti na te ha enu ti ya na eduno ma bi ho a wo ka me papa sam wo ka me ofa bi asam adana mo de koto we so adana mo sa na te de kokot masa edu ta ma nya nkoda obi antimi fa koto sem nwenwa obi a wo fidie wo so bi do nya me wo de koto sem nwenwa ya so de duabo be nwenwa e wo ko bi so se wo fi se papa yi se wo ni kwase ade a ye betuma ma papa ka se fuo no pafa wo ni wasefo ni erade ni erade ade na sisi se mo gana asa papa ko tia fuom wo se ja ka se we busa wo se na utua ne ka han na nya yi e wo ma na ma bre bi awurade nyankopɔ yesu kristo awurade nyankopɔ yesu kristo masa makomete na de wo mi se wo de he take no wo se wo no na ye meboa wo ye bi ansa na we be ye ma menka sa asem we se wo de yin take no kran film no ba na ese say you amango wo meboa ana de ba biam na wo kashu na de ba biam ana de nti wo de yen ye na wo so na ye no wo de yen no kran film amasa na ye kashu ama kashu ba ka sa asem keto wo du aba ma na ba ka sa asem keto hey ma menka asem aja ka wanu to de butre na wo de exam se wo twa he ma menka asem mese papa no se na busuani bi tie du mra bi na sasa bi mpradwasa wo bi din sefo ache ni nua me ka cham sare atiefo munya kasada na afutu nkancha mo papa no anasa mabusuani no na papa sabe mabusuani na kamba na akoya sa sabe adwuma we no obeja ka se mema na 100 million awurade nyankopon 100 million papa nka na nuntum ha onya ya ofoso ohia ya wo mi donya mesa papa yi e beti makacha ne se no nya mesa e dey be chire papa yi o mra according to paper yi yenya paper ne so papa nua mienu kura na ne dia papa se ne ho beto no o man 1 billion na o ka se papa se ya 1 billion kwa papa o deserve se o ka se o man 1 billion kwa wanye wo se ade a wo kan ye de atro ne atro timnatan ka o se nipa dasani wo koto so damna mu a wo se ye obi mayi mi o obi manu akwapa cha o shahen wo se mi nie wo se twa na me pa homa bi na me de dai abatun na wakopa bro okay do bia ya na kan trim dwa abibifo ye trim o de maka cho se me se e de se bibini be ko heaven e wo kwan bi so heaven bibifo nka ho mi do nyame ye nie wa da mo bia be ko heaven me ka cho pay wo ye sofo ye ho yo ena me bufu afu no obi be ko heaven ayen kwa jese ha ofoso papa no o passa okay okay edisa mi do nyame safuo no papa e betima ka jese onya fa ncha do ye hwedi besie kokwe adan sisi ho adan sisi oni pantim ko tam ye krom we nim dan bi wo krom mu a esuo sham wo bi antim okay ko mi hwe bibi ni ha
papa ko akoma to me say exam to watcha that's it wamra samwa say dia ya tro na ya tro eno ena lati kasem ye be kind of court scriptsy what is written is written Odivo yentiu what written aya why video me kasa na ko heaven Odivo eno ye Latin kasa wa hwe ya be ka ketrema court scriptsy what is written is written court is scriptsy and scriptsy you know odi yankwasem no so omono wo hitien na ne hiti no me de media ba form because that command is sorry you know o say kwase ebuo eya di mamini ene ma atwe mienu enam edidija eni muna ene nam ofosio eya na eye de se etoda obi wa brochire o discover obi o Ghana conference fee enkoto prot ne nipa ni dia ya ne yenti ho ase dem chota se sefuo wei any prot se papa ye wa brochire di ma papa na ko start se otwitwa atonton a akasam ne kodini gina court hwefuo paase efuo almost be 48 acres dem ni mani ko so ehu hwefuo ase na wo hwe no baye ho sebe etise obi da ho a wo hye da ato aprapra na kobra ne wuti abuchiri na oyonko hwefuom awowo ene ye nyankyere no mu a ebe pam papa yi afa hwe ba bia wo da light ni wo kwaye brentuom no wo de wo light ni ho meka se kura na nsuo no papa panyini wei obetwi bucket akonsuo no more than konsini sen no akosensuo e de bedware edua na dwoa enhwerema eboye moti enhwerema ene wofu mo ye tre kura sinta aja insu wate aja kafra me bedi asema me wura hokura ma ho mu de se mo tre kura ye tre kura sinta enim de enkurase eye kurase asetrate ya o mo bi se de no hene yire kan no doa edua na dwoa ene o mo che na ba yu te se yi entontom e kekaw basa na komprani chefu wim fidi nipadua ye bra wa bre ukotabi 100 million na wan hwene ye na bedrum na bi na wofu adoa na wona se atatai okay na obeka se sofu na mompa ma wana se kremoni na enyi wo ye pa che ye bibia mum ye hwe eniema ye na wo wi fo nsa no ne wo hwe nsa ye because nsa ne nyina ye eye pen the difference any wom okay me pa cho pass papa ni tie mi a onye very very careful ne wom asade kese mfa ma papa yi okay. na akowie no enda ho amane hunu eda amfonsia abrotia ofoso bema de yade yewo enya wo de no emfa nya wo yonko ena wi asese wo we wo fo nsa ya no ahwe wo de ene na wo se awi abonti ne nkuto ho akire no wanhwe ya wo kina ensuo beto amankyene nso no waka agya wadwo anasa wasusun bia wankasa no dwene ho a wonti ase ofoso se yekwotwere ni mu a ye nwura mu ewo eye Proverbs 20:29 wose mrantia ni monyam ne wan hoɔden papa na ni monyam ne na hoɔden ya wosi su wɔ ne mabunu birem wanfa na hoɔden no ani sabi kwasampafo ensem bi wanfa na hoɔden no ankwa akwaya akaka bensem anyina ne matiri so ankwaya nneɛma bi ensem fra na emom no wɔde na hoɔden no ɛyɛ adwuma sebe yo no so ne dache eni ne ya wokɔ ne nkɔkora bomi no wobenya gina bia papa bia gina wonye arehu ni te se ne wote ase ne me papa wote ni suwe na ye hwe first Timothy ana se Timothy mu medi nkanti enum eyichemu du nwatwe na no wo se atwere no se nantwi a opro ayo no manu ni bi nantwi ya wo no opro ayo no mani ni bi na wodwuma ye ni akatua sen wonti mi mfa obi papa enkotena sase kwawie so na wose wonua mfudi emfama na no woka bibisa papa no mango ena cashew ena de say ayi your friend is tiki na woka no wose papa no niama wose sefrefuo ni mu na so no wanti mi anfa sidan bia no ma men kan hire no e papa kwan bi adaroma ojami kokko ofie bi minimi nua no na wote ase na wode ma ebunu na sa abra no woye no
na wo ye no your friends e for ra no woni kwan bia so obewura mu se bode na obedua wo mo se banchi na obedua wo mo se kube ne aba wo ka se wadua ne wo mo no wo for ra no ni tumi bia so odi won sa be kan fo bi agi se anase bode anase menken ni ade ni nyina no woni tumi so be kwa fo no makoto bi agi se de wo hwe fo no so na wo de ama no se wonya abu no se abusa no wono ama kwan anase bia wono akọ no watwa bi se bia na de agene no odi eti ya sra papa no woni mo de ma one side okwa abrocho mi ni fie dodo a wadi na so mo nkwa eti sa brantie bi okodi afe wa abrocho a wo ba okwo hu ayi ya fra ni sen kotra wo kwan mo bi san papa se bia we ye debe ya na se we ye debe onim ga na ha se no masem ntino mo onya sa nto papa so nsem na wo ye no wo ho no nti ma me fancy ase no mo ansa na me nchia modesta HR ya no wo Ghana Health Service Ashanti region katachoba me chia papa ye wa papa efri mu die oni ya aka ya beche kakra wanti so for Dominic Entry so me chia no Lake Road Baptist ye no e wo kontas won ne ho kene ye besre papa no se baby a asem na kwa kudru no ye besre no papa se wo behwe na woni papa no atrase asinkonwa ekena ye di sa asem wo echi etiefo mu tie ne ye di sa asem wo echi na papa na sisi sem a wo de edi papa no entwa yie enam ne kwa so kra ye kwa homa no so na ye ne yafrefo entwetwe enkomo 0554931931 0548931931 hello yey and then you have to go mama nchia no abegafo ohere wa shamra and sofo and producer Nava. Mama nchia sta baby bidrubra kofi oba kofi be nchia hona obo ofo gbedini oba he akya yawo ikoba pay we be aba pay fie dura se bi mprediasa abrabo wiase abrabo na abrabo abebo ano no sabe ne se ko se bi o sa ti di ko de awa no di o ti mi ye bi so ja ho ko travel chi bi ahoma che ha esuo awo ko na wo so de ba ye se ko aba pesu abe ti ma se papa so dia mpatwa no ti ho twetwa no na no mo asa mo aka no oba ye ni be ti nyaye mo papa ni chefa bi obia no onye man ko enekua obia do kua pa ma sabi ofa o treni mo atre ne sem ko nyi me da si pinya ko ponchiram okay hello ye man ye 10 times so na ye bre no atie kakra ya je so me ka se ma ka so esra mo papa no yo da ku adwuma enyi isi kura se papa no ko fa de bla phone di ye adwuma ana fidia no nipa no gine 30 million kra afikra en fie do ko mo check ni ready ka 20 years no okay hello Pani ufrefri udi de say me din de rahim me ka se France angaba okay we have to be ene obi sa so ni check gari so mo nipa pan wo we mo van mo di fo samba na ni de nyae ana mi check visa oni se me ni jeno ta mi se ne ka ta my need to because of per master I mean hello Pani pa ufrefri udi de say yebre no hello good evening maje so pani yankwa asem no so me ka so takwari okay me ka so takwari ai mato me ka so ai asema pa no fu di pa fu ya pa me o Benzema mi pinti mi momenti papa no e fu na be wa ni buso ni bi tu ko fu be million me na fe back at na be papa no o ni so bi no mo Benzema be bi me mudi ba pa fu no ni buso bi wo to se fu ni at na be shi kura 3.1 na fe back okay hello Pani pa baby afrefri wudin but from Abdullah Gaze Freedom Coffee. Okay. Pani yetio. Hello. Good evening. Mama maje so yenkwa asem no so. Oh, me chile o me super papa na asem o mobo.
Kaso mo ka bi man why. Yo. Na boga no sanko koto condemn krana nka history asase kese we ya. Ko nim kan ko bebo. Ka bebo sa 1 billion no kra all kan. Oh. Insramo amon ka bi man menim say mo de mo be ya man abro so. Yo. Ni share mo asam uni abazis ne. Okay, hello. Hello. Pani pa baby afrefri udi de say. Okay. I'm sure minus and you can say, no man can have it. People need to have in the year could be a button because it's too more than it. Too more than 5 years to be. What you can put in the dinner station method. Only when you come on the food, because I 2 pounds. You think Cassan, who's over the day? Come on. Nyame tiase ye besre ye hwefo ene atiefo nyina se eye Ajafuri ene George Thomas Ameyaw wo mafuo agreement no ya kenkan krata ne bi na sade krata ne musitie no papa Ameyaw no so ono so won krata wo ho enti Nyankopon hye ne woni monyam a wo kyena ye beye asem wei hu adwuma kakra ka ho nyame ya adom a wo kyena eno ene ye first story no amanfo anwura mu ye omuna samu akora wa me se de na bombu no si ba no ohene yire kwantumi anwuram na asem no amanfo atini so wo dem ha awra hu ye papa enti Nyankopon hye ne ho nimonyam a wo kyena no sa asem we no ye besai atra so biem efri se sade course no esi ba no ya ntoa so kora no a asisi ye o asisi ya papa asisi yaba papa ohene yire yefa de ho ntudwa nyame adom a o kyerɛ de ya yebeto aso asem we say yanto aso kra na eno doa na awie nyina wo mutimewe o ma we papa ipa anya asem ketoa enti yebehwa aka ama no na ya yenkwase anua ella ya ne ene ne wo fida da mu wote kronom ne ba preko pe Benin Safuwa Boatin Benin Safuwa Boatin okosuku ewo New Life International School abofrey Nyankopon de afia kan mfie ho nte no Benis o ma me ella wose yen kan cho so sre Nyankopon hira na adom ne nyansa ne nim de hunu mu esi ase ya wode dum ohini Solomon ni bi enfama se be ya won so abrabo ebetimi asipi na sita na konkan de ama wonte no Nyankopon hira Benis na oma wonim de oma yokodro hom ne bota yenti odo ba wi ase no entimi mrem na homla faso ema busua no ene omai Ghana nyina nti happy birthday Benis Safuwa Boatin ya ko school New Life International School kronom na abusuafo baabi a wo bia wo hwe bia de ha wo bia no bo number sim 0546883287 0546883287 and 0243585878 0243585878 and 0552 095593 0552 095593 dia ha wo bia no ye beje so apa no pomesibre e dia over to you for maame ya bo a oba ya magazine ye ne di dwuma e wo afidie so oye collar papa kete adam for pa na kwadwo safo kantanka ne wofa ofiri mu no wo so da obi bia ase fijabo aman an asempeni pa me akwa na mkoye na ewia oba beda ya ase oba ya magazine wo so da obi bia ase edajema so ye chia no ne masara eda one ene sarakuba ya jema wo kro from ye chia wo mu okay